Oh, wonderful. Wasiesie me so mpa nneɛma saa. Yeah. I was also a special. Nyinaa so mpa nko. Yeah. Okay. Na nneɛma mu te sɛn? Oh, Eh, ɔsi mɛyɛ biribi ama wate. Ah, mɛyɛ biribi ama. Ah, mɛyɛ biribi ama. Ah, kosia. Ah, kosia. Eh, akosia text message bi no ma keep o. Akosia. Sɛ nti na mehyɛ aseɛ me se na wahyɛ me sompa ntaade. Sompa colours na mede nam. Tough tough. Wo sɛ kae me asɛm. Adade ɛbɛsa mesi nkyɛ ɛbɛsa ne nneɛma mu wɔ ha o. Mesu bɛba na menim. Wosu bɛba na menim. Wonderful. Akosia ɛnɛ no. Eh, nokwasɛm ne sɛ na menim sɛdeɛ amanfoɔ agye atom no. Nyankopɔn nhyira wɔn. Te si magazine ha a, eh, akonta yɛ boa. Ha, wɔne ne dɔm ne kyɛ sɛ magazinefoɔ sɔ asɔ na menim mu no. Ah, Sister Dorcas, wɔno ɔwɔ eh, post office. Aha, wɔn nso show yi wɔn fa nni agorɔ koraa. Na wote si pankorɔ no a. Yei, ɛhɔ na na nka mebɛka. Saa. Mega Height Enterprise. Aha, Awurade a. yeah. Tɔfe, wɔn mo tie 24/7. Yeah. Wɔn mo nyi wɔn afidie. Ah, na wɔn wɔ baabi a wɔn afidie da, wɔne Big James wɔ ho. Ah. Nso wɔn nyinaa wɔ pankorɔ no hɔ. Yes. Aha. Ɛhɔ no ara. Ah, pankorɔ no market hɔ no ara no. Wɔn twa design na wɔn enum nso yɛ ayi. Aha, ɛprinte nneɛma ma. Ɛsɛ biribi ada mu. Yeah. Enti Sister Sophia. Okay. Ɛna afei wɔfɔ Pare. Okay. Ɛne adwumayɛfoɔ nkaeɛ no nyinaa. Okay. Yɛkyea wɔn awie yi. Mate. Na yɛsɛ n'asɛ information center bi nso wɔ race course hɔ. Okay. Ɛhɔ nso so gyae. Ɔde atum. Wɔde atum. Fantastic. Wɔn kɔ de onya ɔbɛ brande no sompa. Wow. Na ɛsɛ atwa tia. Ɛna ɔnyɛ no sompa information center. Wow. Akosia, ɛnɛ yɛ Thursday. Wonim sɛ ɛduru Thursday a, ayɛ ana suahunu no yɛma kwan na afoforɔ aba mu. But ɛnɛ wo sɛ ɛduru Friday sɛ ayɛ ana yɛkɔ no freestyle kakra. Ayɛ ana yɛkɔ no freestyle kakra na yɛama kwan ama amanfoɔ ɛwɔ out no ɔmo nso de ɔmo adwene aba. But ɛnɛ Akosua, deɛ da ɛpono so anɛ na menim yɛba abɛdi ho nkɔmmɔ ne sɛ obi aka asɛm wei bi akyerɛ wo pɛn, wofaa no serious anaa wamfa no serious, deɛ na asi akyire sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ twɛn na wobɛhunu, ɛyɛ asɛm a mu du. Na ɛnɛ ɛno na na menim yɛba abɛdi ho nkɔmmɔ. Ebia obi ka bi kyerɛ wo na wo sɛ ahoma na ne ebi a ebinom brɛ ansa na wɔn anyam. Eti wobɛtumi afrɛ wowɔ saa story no a, wobɛtumi afrɛ 0244 80 96 41, 0244 80 96 41. Obi ka saa asɛm no bi kyerɛ wo, twɛn na wobɛhunu sɛ ɔyɛ wo yere, sɛ ɔyɛ wo kunu, sɛ ɔyɛ ɔbaa bi a wo ne no kɔɔ out, anaasɛ wo maame ankasa anaa wo papa ankasa ɛka saa asɛm no bi kyerɛ wo, twɛn na wobɛhunu. Woamfa no asɛm bi a na wonyini yei no biribi asi a, Akosua, ɛno ho nkɔmmɔ ɛna nnɛ na menim. Akosua, sɛ wonim sɛ na menim deɛ baabi a ɛnenam no. Obi kora hɔ ɔkɔsua adwuma, ne master ka kyerɛ ne sɛ, te sɛ magazinefoɔ yi, ne master ka kyerɛ ne sɛ twɛn na wobɛhunu. Ebi kora adwuma no owie no wabɔ ase sɛ ohunu sɛ deɛ nneɛma esi kɔ. Na tɔfe twɛn na abɛhu deɛ emu nsɛm no dɔɔso. Yoo. Emu nsɛm no yɛ bebree. Yoo, Akosua. Ɛnɛ nso wobɛte nsɛm. Ɛnɛ nso wobɛte nsɛm wɔ w'asom. Akosua, nti yɛnkɔ suahunu ɛ na yɛntie deɛ ɛnɛ wɔ ɛde ma nhyɛ no nso. Facebook no ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Sompa 93.1 FM. Na YouTube no nso ɛyɛ Sompa TV. O subscribe a mepakyɛ o like a na wahyɛ ama obi nso atumi ahwɛ bi na aboa. Wei ɛyɛ Sompa 93.1 FM. Ɛyɛ Tara One Media Daroma. Online no nso ɛyɛ sompaonline.com, sompaonline.com. Ɛna ɛno ɛte kɔkɔda a wobɔ wura Sunyan sese ya no a yɛwɔ Sompa 98.9 FM ɛna yɛwɔ Sompa TV. Brɛ korɔ no ɛna yɛwɔ Sompa 93.1 FM. Saa bere yi deɛ na menim medin ɛde Tɔfe Akɔ a Minister IBJ ɛna ɛbɔ me kyidɔm ɛnɛ. Yɛnkɔ akosua hɔ ɛna wobɔ wura MCR hɔ a mahu sɛ Aki ɛwɔ hɔ ɛna mahu sɛ Yima nso wɔ hɔ a wɔbɔ adwuma. Akosua, yɛnkɔ yɛn anim. Tɔfe medase abusuafoɔ yɛkyeakyea mo nɛ nso biem ɛyɛ suahunu berɛ na aduru so nwoma a yɛato ne din sɛ sɛ bɛwie ɛna yɛgu so a yɛkenkan no na yɛahyɛ no nso sɛ sɛ nwoma no kɔ awieyi a yɛwɔ nsɛm baako mmienu bi yɛbɛbisa mo ebiem wɔn a wɔn nso te bɛbuo na wɔte baase mo nso yɛbɛma mo akwanya na yɛne mo adi nkɔmmɔ de afa ɛbɛ ho na obiara nso aka ne deɛ na yɛasua adeɛ de afiri mu. Seesei a Koda Ntensere ɔgu so ahwehwɛ ɔpapa, na ɔpapa a ɔrehwehwɛ no nso deɛ neɛ Nyame nko ara nso na nim sɛ ɛbɛwie. Ɛno nso yɛ asɛm foforɔ paa. Na seesei ara no, nkɔmmɔdidie mu ama no akɔ akɔhu sɛ ɔpapa wɔ kuro bi a yɛfrɛ no sɛ Sipi mu. Ɛhɔ na wɔba abɛfiri Soko na wakɔ Sipi akɔ akɔhwɛ sɛ ɔpapa no wɔbɛhu no anaa. Na ɛnɛ no yɛreba abɛhwɛ sɛ aso nkyɛnsere bɛtumi awe ataa so na wakɔ akɔduru anaa mpo ɔkɔ ara a wɔbɛwɔ akɔpem na wasan so asan anaa. Ɛyɛ sɛ bɛwie nwoma yɛnhyɛ no deɛ no aseɛ. A na mennim. Na mennim ampa enti nkyɛnsere kɔtenaa kodoɔ no mu Ɛmaa wɔn hyɛ aseɛ sɛ wɔn retwi batɔfoɔ a na wɔn te mu nyinaa ka ntensere ho yɛ a na wɔn nam asuo yi a yɛfrɛ no sɛ asuo Tome mu a na wɔn rekɔ. Mekasa yi na nnipa dodoɔ a na ɛte kodoɔ no mu no, na wɔn yɛ bɛyɛ sɛ 20, ɛyɛ 20. Emu 13 na na ɛte wɔn ankasa ankasa ho kasa nim wɔn ho. Yɛ a nkaeɛ no deɛ, na wɔn akɔyɛ manframanfrafoɔ na na ɛte mu. Na ɛnam sɛ na nkyensere ntena akodoɔ so da nti no, wɔ aberɛ a wɔde no tena mu a na wɔrekɔ no, ɛne ɛsɛ wɔn ani sɛ ɛka kyerɛ. Ehu nko ara na na ahyɛ akwadaa yi ma. Enti ɔno nko ara tee ne ho kɔtenaa baabi. Yɛ a na ɔde ne nsa akata n'anim rebɔ ne Nyame mpaeɛ sɛ nsuo a ɔnam soɔ no, Nyame mfa no nkɔduru dwoodwoo. Enti wɔnom kɔeɛ ara kɔkɔduruu baabi ma abatɔfoɔ a na wɔnom teteete nsuo no mu no, ɛyɛ kodoɔ no so no, baako huu sɛ ntensere deɛ asɛ nkɔmmɔ a wɔnom die Nnwom a wɔtoɔ ne nsɛm a wɔka nyinaa no, wɔmfa no ho nyim. Enti wɔkɔ kɔtenaa ntensere nkyɛn ne akwadaa no hyɛɛ aseɛ dii nkɔmmɔ, kaa abrabɔ mu asɛm, tuu no fo ara ma afei deɛ, n'ani baa ne ho so sɛ nsuo no a wɔretwa no, ɛnyɛ adeɛ a biribiara bɛsi. Na sɛ mpo no biribi si a, na kyerɛ sɛ ɛyɛ Nyankopɔn nhyehyɛeɛ. Mekasa yi, wɔkɔtwaa nsuo no so bɛyɛ sɛ nnawɔtwe, na wɔn ntumi nnurui. Na deɛ ɛma wɔn kyɛɛ koraa wɔ kwan mu no yɛ sɛ, Wɔkɔ no, wɔanhyɛ da ammoa wɔn ho biara sɛ wɔde nnuane bebree rekɔ. Dɔkono, paanoo, gari, asikyire ne nsuo a na ɛka wɔn ho no yɛ a wɔde kɔeɛ no, ɛno nko ara. Enti sɛ wɔduru baabi na sɛ esum duru wɔn kwan mu a, na wɔapɛ baabi atena. Wɔtumi twe kodoɔ no ara na wɔde akɔsi baabi a wɔbɛhunu sɛ afei deɛ, aha deɛ yɛnnye nni sɛ yɛyereyere yɛn nsuo no bɛtumi de akɔ. Nti wɔyɛ no nkakra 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 ma ɛbɛka bɛyɛ sɛ nnawɔtwe ama wɔatwa nsuo no awie no, Nnawɔtwe no mu, ɛbɛka da bɛyɛ sɛ mmienu so ne mmiɛnsa ama wɔn atwa awie no, ɛna wɔn wɔ hɔnom ara na wɔn hu sɛ aboa a yɛfrɛ no sɛ dɛnkyɛm. Abusua, wɔn nnim baabi a aboa yi firi. Sɛ wɔfiri he o, sɛ ɔfiri he o, aboa yi na ayi ne ti yi. Na wɔn dii kan huu no wɔn anim ntentensoɔ ma wɔn yam hyee wɔn paa sane sɛ saa asuo tɔmɛ no so no, ansa na aboa a yɛfrɛ no sɛ dɛnkyɛm bɛyi ne ho adi akyerɛ wɔn abusua, na kyɛ sɛ biribi rekɔ so. Ɛnyɛ mo a mote mu na moayɛ bɔne a, na ɛyɛ saa da no ankasa ankasa no a mode nam asuo no so no, na yɛ mfaso. Enti ɛkɔyɛɛ den de maa wɔn sɛ wɔbɛtumi atwa. Ɛhɔ ara prɛko pɛ, ɛna wɔsan danee kodoɔ no sɛ wɔde resan wɔn akyi. Na ɛneɛ sɛ ɛnyɛ antɔ a ɛnyɛ antua, wɔabɛpem baabi atena. Afei ɛhɔ koraa deɛ na ne kankan. Wɔdan wɔn ani sɛ wɔreba a, sɛɛ na dɛnkyɛm no ne kɛse paa di wɔn akyi a na wɔnhui. Afei na ato wɔn ne wɔn nyame. Wɔn a wɔfrɛ nyame hyɛ aseɛ sɛ wɔrefrɛ. Wɔn a wɔn nso bɛbɔ mpaeɛ herebaba herebaba hyɛ aseɛ sɛ wɔrebɔ. Wɔn a wɔn nso bɛhyɛ aseɛ agu nsa afra asase yaa ne Tweaduampɔn. Kyerɛ sɛ, obiara yɛ ne deɛ sɛdeɛ sɛ ɛsom a obiara gye die no, wɔyɛe wɔ kodoɔ no mu. Nanso ne nyinaa no, ɔkwa na aboa no baa na ɛba. Enti prɛko pɛ ɛna Ntensere kaee sɛ, ɛberɛ a na wɔreba no, aberewa no kekaa nneɛma bi boom de yɛɛ nnuro de maa no sɛ, sɛ duru mmerɛ mu ɔden na wɔyɛ ne ho hwee nyɛ yie a, wɔnka sɛ ayeree na ɛsɛ ɔpɛ sɛ ɔyera no no. Sɛ obue n'ano na ɔka saa asɛm no a, baabi a n'ani nna no, ɛhɔ na ɔbɛkɔ akɔpue. Enti nkyɛnsere kaeɛ no, na afei deɛ na ato sɛ wɔn a wɔte kodoɔ no mu no nso no, wɔbɛhwɛ kwan foforɔ a wɔbɛka wɔn nyinaa abom na wɔatumi afiri nsuo no so afie. Enti wɔn nyinaa sosɔɔ wɔn mu ma nkyɛnsere kaa ayeree. Na ne tee no ɔno nko ara na esi kwaebireturom ne nkaeɛ no nka ne ho. Asɛm no akɔyɛ kɛse. Na kwaebiretuo mu nso deɛ, hwan na wɔrekɔpɛ noɔ? Yɛsɛ ɔpapa wɔ Sipi. Sipi ne kwaebiretuo mu deɛ, motwe paa. Afei ɔtwaa n'ani hwɛɛ ne ho no, na ne nneɛma ahodoɔ a ɛka ne ho, ne baage, ne nsuo, n'aduane, kyerɛ sɛ, biribiara nni hɔnom a ɛka ne ho bio. Saa nneɛma no nyinaa ka kodoɔ no mu ama akwadaa no akɔka nsensɛnmu. Ei! Sɛ bɛwie, ɛyɛ Nyame nko ara na nim. Abrabɔ a yɛrebɔ yi, sɛn ne yɛrebɔ no o? Ɛyɛ nwetaasoɔ? Anaa ɛduru mmerɛ mu ɔden sei a, ɛwɔ sɛ yɛto biribiara gu na yɛtena yɛ ABC mu? Akwadaa nte nsere, ɔrebɔ bra, na n'abrabɔ no nso deɛ, ɛyɛ Nyame nko ara na nim. Mesi akyea mo pii. Me din de Akosua Gyewaa Kɔdeɛ Boateng. Adom dom yɛn a, Adwoada, yɛbɛsan so ahyia na yɛde Sɛbɛwie nwoma no aba abɛsom. Na hyɛ no nso sɛ yɛkenkan ne nyinaa wie a, yɛbɛbisa ho nsɛm. Ebiem, wɔn a wɔte bɛ tumi bu bɛ no. Mo nso mo deɛ wɔ hɔ. Tough. Ah, Akosia, makɔbɔ me ho musuo akɔ akɔka sɛ eh, nkurɔfoɔ bi tie yɛn. Owura baako yɛfrɛ no Andy. Ɔrepɛ TV ɛwɔ sɛ wanya ako side hɔ na ɔse ɔwɔ nuclear station na yɛmmra hɔ ne yɛmmɛhwɛ Ɔmo nso abɔ adeɛ. Sɛdeɛ wɔn asi abie mu wɔ hɔ no. Ah. Wow, wonderful. Awosia, deɛ na wopɛ sɛ mede ma wo ɛnɛ yɛ w'awoda yi? Oh, Tɔfe, biribiara nni hɔnom a ɛmu ɔdu na ɛbɛkyɛ asene Nyame nhyira. Ok, meda ase sɛ wate me ka so. Awosia, hwɛ me ba wei deɛ ɔho, hmm, wanka mabrɛ gu. Awosia, Nyame nhyira wate. Nyame nhyira wo na w'awoda yi no, ɔma ɔnyɛ nipa kɛseɛ. Aha, na Eh, me nananom mmra saa borɔborɔborɔborɔ saa na afei deɛ yɛnka sɛ yɛ wobɔ mpoa twa so. Ok, abusuafoɔ, eh, yɛnkɔ na eh, yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra wɔ suahunu na ɔtwe yi sɛ bɛwie nwoma a yɛakenkan no deɛ mu na eh, deɛ firi adwoada no bɛsi Ɛnnɛ Yawoada no, deɛ he na ɛfaa w'aso mu a woanya mu suahunu? 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Na osuahunu a woanya naawɔtwe yi no, fa bra na yɛnkɔ yɛn anim. Mepakyɛw, wo din ne baabi a afrɛ me firi? Pakyɛw, yɛfrɛ me Maame Boatema, mekasa firi Tano so. Eh, Maame Boatema, wo suahunu ne sɛn na ɔtwe yi? Nkyɛnsrɛ, abrabɔ yi mu deɛ wɔ fam. Ɛne sɛ wayɛ n'adwene sɛ no matter what, ɔwɔ sɛ ɔhu ne papa. Ah. Anka nipa wɔ hɔ biara, ɛwɔ sɛ ɔyɛ so determined sɛ ɛmfa ho ne deɛ ɔfa ho wɔ abrabɔ no mu, wobɛ make na wo si w'adwene pi. Mpakyɛw mpɛ sɛ mbusa Akosua sɛ wei deɛ ɔno na na ɛne Otwi no kɔ yɛ program no anaa? Mpakyɛw daabi. Mpakyɛw yɛ meda ase. Hey, meda ase pii. Mpakyɛw wo din ne baabi a afrɛ me firi? Hello. Yes sir. Ɛfɛ mi Kwadwo taxi driver. Okay. Ma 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 radio no nkɔ fam. Ma radio no nkɔ fam. Tɔfe eh, nwoma no mesrɛ wo, nwoma no ɛyɛ dɛ baako sua time no ɛyɛ a ɔma no nkɔ akyiri kakra ma yɛ yɛsua nneɛma pii firi mu. Me da ko pɛ koraa me mese program yi a na biribi yɛ ayɛ Fra. yɛsrɛ wo a ɔma no nkɔ yɛ a ɔma time no nɔɔso kakra na sisi a na asi. Ah. Meda ase Tɔfe. Ayɛ sɛ yɛtwitwa no asiasi ɔ. Mepakyɛ wo din ne baabi a afrɛ me firi? Hey, kafra, kafra, kafra. Mepakyɛ wofrɛ yɛ a na watwe ho afiri radio no a wɔ ho no, why? Mepakyɛ wo din ne baabi a afrɛ me firi? Hello? Mepakyɛ wo din ne baabi a afrɛ me firi? Hello. Maame. Pacho, yɛfrɛ no kasa firi Bokyɛn. Okay, ɔhema ma mentie o. Osua hunu ne sɛn? So, mepɛ sɛ mebisa sista ko sɛ ɛnɛ deɛ away nko ara na ɔkaeɛ. Away nko ara na ɔkaeɛ. Ae, ɛnɛ ayɛ nko ara na ɔkaeɛ nti yɛ ɔnka nkyɛ kakra sorry na ɛdɛ. Ah, okay, okay. Ayire. Aye. Okay, mate. Ah, asɛm o. Nyame bɛkyerɛ. Mbakyɛ wo din ne baabi afrɛ me firi. Yo, Tɔfe. Mɛna. Ah, yɛfrɛ me Andy. Mekasa firi Aseda Enterprise Kofu. Okay, Andy, ma mentie o. Tɔfe, deɛ masua hunu wɔ nsɛm a Akosua kenkan yi mu ne sɛ, ɔn sɛ yɛn nua Ntensere, aberɛ biara a ɔbɛkɔ ahokyerɛ mu no, ɔkae deɛ obi aka akyerɛ no a ɛwɔ sɛ ɔyɛ. Abrabɔ abrabɔ yi mu no, yɛn na nnipa bebree bi ahokyerɛ mu a ne yɛn werɛ fi deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ. Enti deɛ akyerɛ me ne sɛ yɛkɔ ahokyerɛ mu a, Mpo suahunu bi a yɛate da anaasɛ biribi a yɛasua da no, yɛnkae sɛ yɛbɛyɛ na aboa yɛn ayi yɛn afi ɔhaw bi mu. Meda ase kɛse. Meda ase. Ah, ah, production team no maame ma wɔn aba so. Ah, ah, wɔn sɛ ama abusuafo bra Facebook eh, sɛ ɛbɛwie nwoma no a yɛkenkan no. Hey, hmm, ɛnɛ deɛ, ɛnɛ deɛ moayi mu yam. Ɛnɛ deɛ kɔda ahennie. Hey, yima ne aki. Hmm, masa ne production a moayɛ no ano ɔden. Aha, sɛ bɛwie nwoma no, bra bɛhwɛ sɛ ɛda so ne fɛ. Hey! Hey! Mebakyɛ wo din ne baabi afrɛ me firi. Yɛfrɛ me Abrɛ wo mɛkasa firi White House. Bakyɛ ma wo ne so kakra ma me wae. Mɛsi yɛfrɛ me Abrɛ wo yɛfrɛ me kasa firi White House. Asua no deɛ me sua firi mu sɛ sɛ wɔ biribi wɔ w'ani so a mɛmpa abɛda wode ko kɔtɔ ana ko na kɔ w'anim. Okay. Ate. Meda ase. Mebakyɛ wo nso wo din ne baabi afrɛ me firi. Hello. Yes sir. Me din de Ment. Wo din de ɛnɛ. Mekyerɛ adeɛ Ment. Ben, okay. Ment ɛne ENDS. Mens. Okay, mate. Aha. Ɛɛ eh, baabi kakra bi ayi book no ɛno na secondary school foɔ no kan ne siesie a. Okay. Ah, nti ɛɛboa papapapapa mekyerɛ twi no bi nti ɛɛ mekyerɛ fam tu yɛ kora yɛwie dadaada. Oh wow. Wow. Aha. Na kyerɛ sɛ wei deɛ aba wɔ ne berɛ mu. Yeah, nti baabi wɔ hɔ a ana mepɛ sɛ me ne Akosua discuss no off line nti mesɛ number a ɔmfrɛ me na me ne no nka biribi ketewa bi ɛmfa book no sɛ bɛyɛ bɛboa nkora because sɛ ebi mo etie ne sɛ ɛboa wɔn paa. Okay. Ebi wɔ hɔ a ma download no koraa bi audio bi saa na bi nso ma record ama wɔn agu wɔn pen drive so ne ɛyɛ wɔn tie. Ah. Ebi kɔ fie nti ma ka kyerɛ nkora no sɛ wɔn ba nso wɔn tie so mpa. Wow. Eti na kyerɛ sɛ. Around this time afei kora ne yɛapɔn nti bi kora rahyɛ sɛ ɔmu kɔtie ɛmu nsɛm no sɛ Akosua summarize no kakra kakra. Nti pɛ sɛ Akosua di ho nkɔmmɔ bi na mɛma no. Mate mate. No ɔbɛkyerɛkyerɛ nneɛma bi ɛbɛboa nkora no even exams bi kora ɛbɛtwerɛ. Wow. Form 3 4 no bɛtwerɛ ho exams. Wow. Wow. Yeah. Eti Akosua mpete number wei no. Mate mate yɛbɛfrɛ wo yɛbɛfrɛ wo why. Meda ase pi. Ei Akosua. Ɛneɛ ɛneɛ Ghana bɔn fɛn tu payroll so o. Oh, sɛ ɛɛ ɛneɛ tɔfe. Ah. Ɛneɛ firi na de korɔ no me nsamrise ne biem. Ɛɛ mɛka no sɛdeɛ wɔn pɛ no. Na ko sɛ. Sua deɛ deɛ. Ɛno saa nso deɛ ne yɛbɛtwa bɛɛ 2023. Okay, yɛnkɔ ahoma no so memfa bɛɛ two more calls na memfa nsi. Mefa kyɛ wo din ne baabi afrɛ me firi. DJ Kafiaka. Yes sir. Ya wo nua taxi driver ni na wo bobɔ ɔmo mbɔ omi din mi nso mi tie o paa o. Na ne kurom ɔmo ɔmo tie mu na mo bɔ obi adi ase nka mewu. Woyɛ obi die yie a ɛna agye yɛ yie. Okay. Ɛna maka kyerɛ sɛ mɛ yɛ bɔ adwuma paa so ampo sɛ mi ta akokɔ stress. Na sɛ hu a mɛka me nua no ɛyɛ wɔn nua no sɛ wɔawe ataase sɛ de root ɛreta ase sɛ wɔne Yesu bɛkɔ no nti ɔwe ataase paa sɛ ɔbɛsɛ wɔn papa nti wɔnyɛ awe ntaasoɔ nti wɔn kɔnkɔn na nim ɔkɔkɔn bɛsɛ ne nim nanso wɔn papa amekɔ no bi. Mate, meda ase. Mebakyɛ wo din ne baabi afrɛ me firi. Ɔtɔfe yɛfrɛ me Alex, taxi driver. Okay, Alex. Tɔfe, me deɛ me deɛ a masua yɛ akokoduro. Okay. Because mahu sɛ me nua no sɛ ɔni akokoduro a ka deɛ ɔyɛ no kebia ne hɔ ɔbɛtumi ayɛ because sɛ ɔyɛ to no ɔyɛ obiara nkra bɛm bɛbu. Ah. Ɛti tɔfe me masua akokoduro afiri mu paa yɛda mo ase. Okay. Mate, me nso meda ase. Awosia, eh, Evat, ɛna ayɛ sɛ me kwan asa dɔ sɛ ɛbɛwie. Nwoma no, the way wɔn asi aposition no wɔ Facebook hɔ no ɔho. Hey, ɛnɛ paa deɛ hyɛ me ho anka MC afoɔ nka mɛyɛ wɔn show. Wate? Oh, Awosia. Wate? Ɛɛ adwemmɔne aba yi matiri mu. Ɔsɛ ɛyɛ ɔno nko ara kyɛ sɛ n'adwene sɛ wɔn dɔɔso a sika no nti na ɛnso. Wate? Obi soso ɔna san de maa no. Kesi na ayɛ hu o. Obi apɛ bi. Dabi. Okay, Akosia. Ɛɛ yɛbɛkɔ na menim so. Na menkɔ US na menkɔ ma me wɔfa ase nom bi ɛnɛ wɔn di wɔn awoda. Aha, wokae sɛ me nua baa bi firi US baeɛ, me nua baa amo. Aha, sɛ ɔkae na meka sɛ atadeɛ a ɔde brɛ me a ɛhyɛ mu no mu bɔn US. Aha, ɛnɛ me wɔfa ase no mu mmienu ne mma wɔn mmienu edi wɔn awoda ɛwɔ US. Eti yɛnkɔ na Eh, Mother Roma, me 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 ma me me ɔfa ase ɔbaa no, ha yɛfrɛ no Abena, Abena, ha. Eh, ɛnokwasɛm ne sɛ, eh, sister, baabi a wowɔ biara no, US, Nyankopɔn nhyira. Na wonim, me show yi a meyɛ yi, wadi m'akyi ara kɔkɔpem sɛ, Sɛ ɛkɔba sɛ yɛpɛ sɛ yɛboa obi a, me nuabaa yi yɛ n'afa mu deɛ. Nti Nyankopɔn nhyira no. Nti eh, yima momfa nto so ma me na eh, yɛnyɛ na yɛntwa mu nkɔ tɛw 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 na ɛnɛ adagye ni po so. Aha, wei yɛ okay, wei yɛ Akosua Henewaa eh, Asokwa ɛna ɔwɔ, ɔyɛ me maame. Oh, nice. Ae, mensi no fam koraa, Irene maame no no, na mensi no fam koraa. Ma, ɛnɛ yɛma wo awoda pa. Amen. Na wohwɛ a wohu sɛ ɔwɔ swag kakra. So ɔho? Hey, swag Ah, no wɔ hɔ. oh, obi paa. Ɔpɛ life. Sɛ ɔhwɛ sɛnea wasi de adrɛse no watumi sɛ life. Okay. Woboa. Enti, uh, ma, uh, Henewa, Nyankopɔn na ɔnhyira wo na ɔma wo mfie a aka wo w'anim no ɛnyɛ kɛseɛ. Saa nso ɛna momfa me wɔfa ase no nto so ma me Abena Amoah, ha, na Abena Amoah, good, Kai. oni. Yes. Ah, wohwɛ background na wohu sɛ US no ɔne nam no. Ah, akoa bi kae. Lumba bɛseɛ yɛ yɛ pere nsaase wɔ ayi kuro mu no ah, na ebinom nso twa ɛto hyeɛ. Abramoa of US eh, mesrɛ wo eh, masrɛ Yehowa sɛ eh, ɔma wo nyɛ ababaawa a ɔso bɛba mfasoɔ ama abusua no ɛna eh, ne nua bɛrima baako nso eh, Richard Rich. Oh, Sɛ wɔn sɛ ya sɛ aburokyire no wom ah o ya sɛ ɛɛ kɔtɔ ah kɔtɔ nwa anoma no no eti Rich nso ɛɛ ɛwɔ US mo nyinaa no mo ɔfa mema mo tiri nkwa me ne Akosua eti yɛn kɔ ahoma no so asɛm a Akosua yɛde to dwa sɛ obi aka bi akyerɛ wo na Ɔmfa nyɛ hwee. Onya ho nsunsuansoɔ bi. Twɛn na wobɛhunu. Yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔhyɛ nkɔmmɔ ase mfiri hɔ. Bɛma memo akɔ aba de ba so mpa so. Na sɛsɛ wo ho te sɛn? Mepakyɛ Nyame adom me ho yɛ. Mepakyɛ woanya mfie sɛn? Mepakyɛ mewɔ 29. 29 years. Mepakyɛ no. Ɛberɛ bɛn paa na obi ka kyerɛ wo sɛ twɛn na wobɛhunu na ɛyɛ dɛn? Ɛhe na na wowɔ? Na ɛdeɛn na ɛsiiɛ? To wo bo ase na yɛntwetwe nkɔmmɔ. Mewɔ berɛ kakra wɔ m'anim. Why? Hello. Mepakyɛ wote me nka? Ah, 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 ah. Okay. Uh, mebakyɛ nka wotumi dan wo ho kakra maame a. Ɛyɛ, ɛyɛ. Ɛhɔ gyina hɔ a. Okay. Mebakyɛ nti maame nti o, ɛberɛ bɛn na obi kaa saa asɛm no kyerɛ wo twɛn na wobɛhunu na ɛyɛ dɛn ɛkora na saa asɛm no yɛka kyerɛ wo? Mpakyɛw na me maame ne papa bi te. Ɛna papa no na ɔwɔ mma ɔbaa ɔbaa panin wɔ hɔ. Ɛna ne mma mmarima nso wɔ hɔ. Nti na ne ba baa panin na ɔpɛ m'asɛm paa. Okay. Hey, ne deɛ ɛbɛyere. Hello. Hello. Bàtchɔ mi tie o paa. Bàtchɔ náà ma ba no mepɛ n'asɛm paa na mema ɔde kwaa me a nso mede kwaa me nti. Bi a mekɔ biara na mede ne ba no kɔ. Na akwadaa no rekɔ sukuu koraa me na medwale no abere a sista ne mma mmaa wɔ hɔ. Okay. Me deɛ na menim sɛ sista no ne ho bɔne wɔ ne tirim. Nti sɛ bi kɔ sukuu na ɔmo pam yɛ sɛ sɛ wo a wo tiri nyɛ adeɛ kyi wobɛba na wonyi nya yɛbɛbo nti me de adeɛ kye yɛ mamfa na sɛ mede kɔɔ na ɔmo boo me. Okay. Kɔɔ 3 days ne nyinaa ɔmo boo me. Nti mebaeɛ no na me sista no kɔdwa na mekɔyii kurom hɔ nso ɔno no ɔyɛ bodwa bodwa na ɔtontɔn blade ne nneɛma bebree pɛ bi wɔ koraa me na ɔma me nti mekɔyii blade no wɔ hɔnom no ɛna maa bla de yi me ti maa me nti nso ne yɛbɔ bɔɔl baabi yɛbɔ bɔɔl no paa na kɛɛ baa ɛbɛpark sista no baeɛ no na mehuu no na mekɔhyiaa no mehyia no na obisa me sɛ nyaa blade no ohia bi yi ne ti no ɛna me sɛ, oh sister, blade no bi na meyi na me maa mbaeɛ kora mewerɛ fi mɛka na magye ama wo. Nti mekaa saa no ara na ɔsɛ mentumi na menni. Deɛ me hɔ ara Me sista se mentwɛn na mehu. Nti me maame deɛ sɛ me ne me sista no ti nti ɔno wamfa no asɛm. Ɛna sika no a mekaa sɛ mɛgye ama no nti wamfa no. Nti bɛyɛ naawɔtwe mmienu kae ɛna ɛsɛ ɔde si. Aw, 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 aw. Mebakyɛw, ɛbɛyɛ anka da ho kakra ma me na baabi a wɔ because w'asɛm no yɛpɛ sɛ yɛtie no yie paa. Abusuafoɔ, sɛ wotie yɛn a, na menim no yɛsua adeɛ firi mu. Na yɛwura a yɛne no redi nkɔmmɔ seesei no yɛ obi a obi ka kyerɛ no sɛ, san frɛ no na yɛnhwɛ. Obi a obi ka kyerɛ no sɛ, twɛn na wobɛhunu. Saa asɛm no a nipa no ka kyerɛ no no, tebea a ɛde no akɔ mu ne baabi a ɛde no akɔ akɔwie, ɛho nkɔmmɔ na yɛdie no. Na ɛba saa a, Wobɛhunu sɛ, sɛ obi ka saa asɛm no kyerɛ wo a, deɛn na ɛwɔ sɛ woyɛ? Anammɔn bɛn na ɛsɛ sɛ wotu? Ɛduru berɛ a, mɛbue ahoma no de ama wo. Ma no nha wo. Menim sɛ amanfoɔ reba so refrɛ a, monya aboterɛ na me ne owura yi wie nkɔmmɔdi a, pakyɛ wo nso me ne wo bɛdi nkɔmmɔ. Mepakyɛ wote me nka? Ah, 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 ah. Dabi, dabi, dabi. Wei deɛ sɛdeɛ ano no ayɛ den no. Ah, na nka mepɛ sɛ aberante ɔno ara na ɛka ne story no na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛte. Enti, uh, ma me nsan hwɛ sɛ ebi a ɛyɛ a. Mebakyɛ wote me nka? Dabi, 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 yɛntumi. Uh, Minister, I think sɛ uh, yɛntwɛn. Sɛ mebɔ n'asɛm no tɔfa a, awerɛhosɛm ato aberanteɛ no. Na n'asɛm no awerɛho. Ɛnɛ me ne wo kasa yi no, Uh, wo deɛ san frɛ no deɛ ɛtwa toɔ na yɛnhwɛ. Uh, me ne wo kasa yi no, seesei wabubu agu hɔ, waka dɛm. Na wamfa no asɛm biara. Ɛnɛ ayɛ asɛm ɛde ama no. Ɛberɛ so a mebi ahoma no na wo nso waba mu bi. Yɛnkɔ ahoma no so biem na nhwɛ sɛ aberante no wei deɛ yɛbɛtumi afa no a. Mebakyɛw, wote me nka? Mebakyɛw ne. Okay. Aha, eti ɛneɛ ɛɛ yɛnkɔ w'asɛm no so. Ma mentie o. Hello. Metie o. Meka kyerɛ maame sɛ waka akyerɛ me sɛ mentwɛn na mehu no. Me maame deɛ wamfa asɛm no ansan bɛsi sɛdeɛ mete no, me mma mmaa koraa tumi wɔyɛ aduane a saa kɔpem sɛ wɔbɛwie aduane no a mahu Me maame deɛ ɔfaa no sɛ Daabi, daabi, ɛyɛ, ɛyɛ, momfa nkyɛ me, abusuafoɔ. Na yɛbɔ yɛn ho mmɔden na baabi a ɔwɔ no ɔwɔ akyi kakra nti ɛhɔ network no nyɛ nti nea ɛkɔ soɔ no menyɛ boapayɔ ɛna ɛmfiri yɛn yɛ ha baabi a ɔwɔ no ayɛ a na network ho asɛm ayɛ den kakra nti wei ɛyɛ na menim hyɛ no nso ɛyɛ 21st clinic the sciatica expert sɛ wɔto ase ɛtwetwe wo a Mepakyɛw, ɛyɛ sciatica na ɛyɛ 21st Clinic Adaworoma ɛna yɛde show a yɛfrɛ no Na Mennim yi ɛrebrɛ wo. Mepakyɛw, wote me nka? Hello. Yes sir, mepakyɛw, uh, wo din ne baabi a wofrɛ me firi? Ah, me din deɛ mpakyɛw mpɛ sɛ mede sie kakra. Okay, meda ase pii. Mepakyɛw, saa asɛm wei obi aka bi akyerɛ wo pɛn? Twɛn na wobɛhunu. Ɛyɛ nokorɛ, obi aka bi akyerɛ me pɛn. Ɛdɛn? Wei deɛ ɛnyɛ obiara sɛ me ara me papa. Wow. Na ɔka kyerɛɛ yɛn no, yɛn nnipa boys five. Okay. Na woyɛ adeɛ kakraa bi na sɛ wofom no a, na waka saa asɛm no akyerɛ wo. Okay. Nti ɛmaa me na na meyɛ panyini ɛwɔ mu. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, Agya, wei deɛ wo mma no yɛ deɛ, nanso so nsɛm yɛ a na ɔka kyerɛ na ano ɔhye kakra. Okay. Ɔse memfa n'asɛm m'asɛm mfiri ne so nkɔ. Na yɛyɛ adeɛ a na ɛnyɛ ɛno nti na ma ɔka saa asɛm no. Ka sɛ saa asɛm a wɔka yi so deɛ ɛmmoa yɛn no. Nti mmerɛ bi mewɔ hɔnom ara na mefiri me kurom na meba bɛtena Kumase ha. Nti menya papa bi a na papa no ɛboa me. Na yɛte borɔno yi so a Kente borɔno. Nti papa no so wɔ sika na wɔ wɔtu kwan wɔ aburokyire. Nti ɔbaa ne nneɛma nyinaa me na mehwɛ. Nti mehwɛ ne nneɛma no saa de ma no. Ɔkɔ a na ɔbaeɛ a ɔkɔ. Ɔka sɛ A na mennim. Meboa no paa. Nanso so ɔnnya hwee ma me nti ɔpɛ sɛ ɔde me tu kwan no sɛ mepɛ deɛ a. Ɛna me so adɛn? Sɛ ɔno no pɛ sɛ ɔde me tu kwan deɛ ɔbɛtumi de me atu kwan. Nti meyɛ me passport ɔyɛ maa me the age of 14 years ɛna ɔyɛ passport maa me. Nti yɛayɛ biribiara wie adeɛ bɛkye within week naa mu yɛbɛkɔ na asɛm bi abɛbom sɛ pɛw. Ɔpanyin tɔfra kɔ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa na meka kyerɛ no. Ɛna ɛdidi mu ara na papa no sɛ okay ɔkɔ nti ɔbɛfrɛ me. Nti ɔkɔɔyɛ bɛɛ bosome pɛpɛɛpɛ onua baako bi nso ɛne nyinaa na ti fie hɔ. Ɛna papa no nso kɔ no wɔde ne kaa ne n'adwuma ne ne fie hɔ safoa nyinaa hyɛ ne nsa. Afei papa yi kɔ yi kɔɔyɛ a onua no a ɔte fie hɔ no sɛ adɛn na magye onua nneɛma abɔ so ɔne me. Ɛne sɛ mekasa ne no akɔpa polisi wɔde abɛkye me. Ah, wɔde me duru police station wɔde me duru hɔ na me sɛ ɛyi wɔso wo nua papa yi sɛ wabɛwia ne nneɛma na ɛdeɛ nneɛma na ɔde wia so wɔn mu sa na na me ɛdeɛ nneɛma na mesoma bɛwia onua na ɛde nneɛma na nneɛma agya me sɛ mehwɛ so ma no na ɔno deɛ mewia ne hwee yɛbɛka bɛka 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 na ɔne onua ne nkurɔfo bi aba no ma bɛdi adanse kum ɛde ato me so koraa sɛ ɛyɛ me ɛna mɛwia nneɛma no mene ɔkamafo biara kikiri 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 police cells hɔ oo na wɔn de makɔtum. Nti didi mu ara na agya Nyankopɔn yɛ adom na eyi me ɛno koraa man bi ɛna ɔbaa hɔ na meni no ɛna ɔbaa hɔ nom na ɔba bɛyi me. Nti yɛde me kɔɔ yaa efie ɛna me sɛ efie hɔ deɛ mentena bio ɛna man no frɛ sɛ no efie hɔ ɔde ahyɛ ne nsa because onua no ɔnyɛ ɔnom wii wɔyɛ nneɛma basabasabasabasa wɔ fie hɔ nti wɔamfa hwee anya no nti saa wɔde nneɛma no gyaa me ɛne ya ɛna me so yo ɛnyɛ hwee ɔma no mfiri fie hɔ nom na menkɔ na memfa nneɛma no nya onua no na ɛbɛboa no ɛna ɔse yo ɔbɛfrɛ obi ama no aba abɛgye sapoa no nti wo deɛ mentwɛn. Nti mewɔ hɔ ara na na ɔfa ase bi baeɛ na ɔse na ɔfa sɛ ɔmɛgye sapoa no na ɔmfa nkɔ ɛna ɔgye yɛ no pua ɔde kɔɛ. Panyin ɛfiri hɔ no ade bi a mesom biara na agye agu. Ade bi a mesom biara na agye agu. Metumi yɛ adwuma paa so sɛ menyɛ sika sika mehu deɛ ɛbɛyɛ me sika no firi me nsa. Nti mekɔɔ back ɛwɔ ka kyerɛ maba sɛ Oluman asɛm a ɔka kyerɛ yɛn no ɔn sɛ yɛnyinyi ne yɛwu pɛ sika wɔ yɛ hɔ nso so sɛ yɛnya bi ma wo nti sɛ wɔbɛyɛ ne dɛn. Me papa bɔ n'ani wɔ so. Osu saa wɔsɛ yɛmfa no bɔ ne nkyɛn ade nso ɔnyɛ aka bi wɔka de asɛm ɛdidididi bi bi owuyɛ. Me nuanom a wɔn ka me ho nyinaa bɛsi nnɛ obiara tumi esua adwuma hu sɛ adwuma no a wayɛ no ɛbɛboa no a wɔbɛtumi de ayɛ adwuma. Ɔbɛyɛ a wɔn sɛ wasa aba n'akyi. Saa tɔfe akwa ɛnyɛ asɛm ketewa nti saa twɛn ne deɛ mea mehu yɛ mempɛ sɛ mɛka bi akyerɛ me ba da na obi so ka bi akyerɛ me ba a wahwɛ nipa no wahwɛ a mɛkyena tom. Because ɛyɛ ade a ɛyɛ ade bɔne paa ɛmmoa nipa. Ɛmmoa nipa koraa. Bɛma mɛda wase anwummere wate. Yo. Saa nkonnua no sɛ yɛhu ate ase yi no wobɛyi wafiri so wate. Amen. Ah, abusuafoɔ, deɛ ɛda mu no no o, yɛse obi aka bi akyerɛ wo pɛn, twɛn na wobɛhu ama woanya ho nsunsuansoɔ bi. Na menim so, ma yɛni nkɔmmɔ na yɛnkyɛ adwene. Mebakyɛw me mmoakɔ aba de ba na menim so. Yoo yɛfrɛ me ok me din deɛ ɛwɔ sɛ mede sie kakra ansa. Mepakyɛw susu fa phone no kɔ wano wana ayɛ sɛ de mente no yie wadaroma. Ah ok like twɛn na wobɛhunu no ato me wɔ me nkwadaa berem ɛna baako nso san too me just 2020 yi mu. Okay. Na deɛ ɛtoo me nkwadaa berem no na nkwadaa berem deɛ na mekura yɛn mmienu na maso ɛden kakra. Nti no meyɛ nneɛma bi pie kyini kɔkyɛ bi a nkwan mu nam ne ade ɛna na mete me wɔfa nkyɛn. Nti ɛno no mu na ne yere no ɛka kyerɛ me sɛ menyini abɛto. Na mentwɛn na mehu. Nti no like nkwadaa berem no na nhyɛ da nyɛ ɛyi a ɛwɔ sɛ nipa fa no serious na mennim sɛnea emu si teɛ dada. Nti no ɛdidi mu a me around 2012 ɛna na ɔmo like nkurɔfoɔ bi firi Turkey baeɛ na ɔmo pɛ a brilliant but needy student ɛde ɔmo akɔ under scholarship. It was under an Islamic program ɛna ɔmo bɔ masikiri ɛna mekɔyɛ bi ɛwɔ Islamic. Nti mekɔkyerɛɛ no out of ɔmo a ɔmo baeɛ nyinaa no meka wo bi a na metɔ so third mpo. Nti edidi mu ara na ɛyi passport ne biribiara almost aka visa na ɛyi ayɛ sɛ mebɛkɔ aburokyire a ne sa yɛn ho deɛ esiiɛ obiara kɔ, me nko ama ntumi ankɔ. Nti nkurɔfoɔ no nyinaa tumi kɔ, wo de woantumi ankɔ? Me deɛ mantumi ankɔ. Ɛno no visa no yɛamfa ama wo anaasɛ sɛn? Yɛamfa ama me. Ah, kafra. Maho deɛ esiiɛ ɛno akyi nyinaa no na like ɛyɛ maame ne dɛ sɛ saa de no ato me, ɔno ne nuanom nyinaa na like ba ne maame ne nua na ɛboa me ma nka mebɛkɔ, but menim sɛ masoɔden nti na asɛm a ɔkan no na ɛmaa no baa saa. Ɛdidi mu a mefiri ne nkyɛn na mede once one time bi na mete hɔ a na medwene abrabɔ no nso daabi nipa a mabɛn paa na sisi koraa wode book to m'anim a mempɛ koraa hwɛ. Hey. Seriously, up to now, but mensuaeɛ koraa na wode me kɔtena nipa no anim a deɛ mɛtumi atwerɛ ama wo no ɛbɛyɛ sɛ deɛ masua biribi afiri mu, ebi nso a na mensua hwee. Ɛhɛn, but sisi adeɛ agye agu. Though me force me ho nkakra nkakra, but ɛmaa mekɔ mefrɛ no mmerɛ bi kyerɛ no sɛ mmerɛ bi a mene tenaeɛ no sɛ deɛ mayɛ ne nyinaa no ɔmfa me bɔ no nkyɛ me, ɛna ɔso o ɔno ɔde akyɛ dadadadada nyɛ nnɛ. Nti ɛno nkɔda nkyɛn no, deɛ ɛtɔ so mmienu a ɛno asi just 2020 yi ɛyɛ mea me nana a menim nea mede yɛɛ no, nti ɔfe me bɛyɛ akɔmfɛm ma no ɛwɔ sirem ne ɛwɔ tete hɔ na like ɔbɛfa me akyi na ɔse hyɛ sɛ ɔte hɔ te sɛ deɛ yɛmbɔ no ntwentwene. Mese asɛm a ɔkaeɛ no na awɔtwe so menya accident ama accident yi deɛ ayɛ me a like me fɛsofoɔ anaa me namfofoɔ ne me mates ehu me ana like sesan aba m'abrabɔ mu totally. Na nka nkɔso a na nka within that moment nso na nka like nneɛma ahyɛ ase ɛsesa wɔ m'abrabɔ mu na sika nkakra kakra hyɛ ase ba me nsam nyinaa ate agu ama sisi akora meyare yi menyanya like sika a mede kɔ ɛyɛ mu ho yie. A ɛno nso ɛyɛ by ɛyɛ fidie si deɛ mentumi ɛnnarrate, ɛbɛyɛ long story, nti no. Afutuo a mede ma obiara ne sɛ, wokɔte sɛ obi aka saa a, yɛ fast na ma panyini bi nhu na ɔmo wɔ biribi yɛ a ɔmo ayɛ. Fa ho. Because papa yi, ɛyi me nana yi kaeɛ yi, ebia ɔfaa ne sɛ agorɔ a, aso a ɛnyɛ aso papa teeɛ ɛna ɔde dii ho dwuma a mentumi nhu. Okay. Uh, bɛma, nyame te ase wate. Ɛbɛyɛ yie. Uh, meda ase sɛ wahyɛ wo ho nkurane. Na mo program nso ɛboa yɛ paa ma yɛsua nneɛma bebree nti yɛda mo ase paa nso sɛ mo mo som yɛ sɛnea sompa si kyerɛ no. Ate. Dase pii. Hwɛ, ewiase ɛnna hɔ kɛkɛ. Ahonhom a atwa wiase ho ahyia no, w'ano a wobue no, ɛyɛ biribi. Twɛn na wobɛhunu. Yɛaka bi akyerɛ wo da, na deɛ na asi. Mewakyɛ wo din ne baabi a afrɛ me firi. Hello, Tɔfe, mepakyɛw, din no deɛ, biribi nti nka mpɛ sɛ mede sie kakra. Dase pii. Ma radio no nkɔ fam ma me wae na yɛnni nkɔmmɔ wɔ phone no so. Mepakyɛw, mɛ low no koraa. Okay. Twɛn na wobɛhu, yɛaka bi akyerɛ wo. Tɔfe, me ara me maame ne papa. Tɔfe na ɔmo ka a na ɔmo di ka. Because Tɔfe na meyɛ korɔmfo, Tɔfe. Kyɛ sɛ, me A wogye tom sɛ na woyɛ korɔmfo? Tɔfe, papa, me me se sɛ nyɛ me a nka me papa mɛtumi aka sɛ nka efie baako a osii Kumasi no nka obetumi asi mmienu. Mɛtumi mɛtumi de me papa nɔmba ama mo afrɛ papa. Maha me papa papapapa Tɔfe. Ao! Maha no paa Tɔfe. A wogye tom sɛ woahaw papa? Tɔfe, me menim me megye tom because mepɛ sɛ mema Nyankopɔn de me bɔne nyinaa kyɛ me although Tɔfe akyɛ magyae ama sesei me ara mede car yɛ adwuma. Me maame ne me papa nim sɛ mewia wɔn paa. Na wɔn nim sɛ mewia wɔn a ɛnyɛ nkyɛ mede me papa nɔmba ma me papa bɛka akyerɛ wɔn. Ɛno no kwan bɛn na na wofa so wia wɔn? Tɔfe, me metumi kɔ bɔɔ me papa key. Na ɔhan dan mmienu, ɔne me maame deɛ baako, ɛna me nso ne me nuanom baako. Me ma me papa woo mmaa nko a, me nko ara na meyɛ barima o. Oh. Na me papa pɛ m'asɛm, enti na ɔgyae ne biribiara ma me. Tɔfe, me na metumi kɔgye fake de kɔhyɛ me papa sika mu yi ne sika papa na ayɛ me papa ka. Oh. Tɔfe, enti twɛn na wobɛhunu no. Tɔfe, me na me papa kɔ adɔ ntaa nka me maame na wobɛblɛ, wotwɛn wobɛhu, wobɛblɛ, wonhu ho ano da, wobɛblɛ, wonhu ho ano da. Tɔfe, saa nsɛm na me maame ka kyerɛ me, na mekaa sɛ bi a wɔɔka no saa akwa. Tɔfe, saa bere no, mefɔ so sɛ maware, mayɛ me yere ho adeɛ a mene no awo mmienu. Ka mepɛ sɛ nka mefɔ so na meyɛ adwuma nso Tɔfe, me mentumi nnya sɛ meyɛ adwuma o, so menni even one cedi koraa ɛyɛ me ara me dea koraa da hɔ. Ɛdi me nya paa wɔ Eti abrabɔ mu. yɛnhwɛ, wo papa adwuma bɛn na na wo papa yɛ a na ɔnya sika ba fie na ɔde bi hwɛ mo na wosan fa akyire wia no? Tɔfe, na me papa tɔn kente. Okay. Na ɔtɔn kente, ɔde kɔ kwan so. Ahaa, nti sɛ bosome bosome biara na na ɔkɔ. Saa tam no nso deɛ kente adwuma no, tɔfe na ɛyɛ. Yɛ na sika Na wom. ɛyɛ paa, na sika wom. Nti ɔde sika no bɛgu hɔ a, kwan bɛn na wofa so hunu sika no pampan because eh, ɔhu sɛ agya bi anaa ɛna bi a ɔsusu sɛ ne mma taa twetwe ne sika mu no, ɛyɛ a ɔsesa ne nsa de firi baabi a ɔde sika toɔ. Ɛna ɛyereyere na ɔba na sika no yɛatwetwe mu a, ɔbɛbisa mo, hwan na ɛfaeɛ? Saa nneɛma no nyinaa na ɛkɔ so, na kwan bɛn na na wofa so a wotumi hunu sɛ aha na me papa de sika ahyɛ? Tɔfe, asɛ adeɛ no, sɛ me, sɛ mewura dan mu hɔ sɛsiiɛ a, obi nkyerɛ me sɛ hyɛ ha o. Me papa tumi sesa ne nsa. Ɔtumi sesa ne nsa de kɔsie baabi. Tɔfe, ɛkwan a mɛfa so a mɛkɔ akɔyi no, ɔho, kyerɛ sɛ me papa koraa ɔnhu ho hwee. Ɛna afei ɔyɛeɛ huu sɛ me ara na meyɛ. Wayɛ ara na ɛnyɛ yie. Enti ɛyera a, na ɔnna mu nsa bio because ɔnim sɛ me ara na mafa. Ɛna me nso sɛ mefa nso a, Tɔfe, deɛ ɛha adwene ne sɛ, mefa a na me ne me nnamfofoɔ akɔdi o. Oh. Na me ne me nnamfofoɔ akɔdi, na me masan abɛtena fie, na mesan rebɛdi kakra na ɔnyaeɛ a ɔde bɔ akɔnhoma no, na mesan rebɛdi bi. Ɛdɛn na wotumi bɔɔ wo papa key Na key no ɛdeɛ he, ɛyɛ ɛpono no ankasa key anaasɛ ne wardrobe key? Tɔfe, ɛ ɛ ɛpono no ankasa key no, kyerɛ sɛ me metumi fa dadeɛ, ebia iron rod, na mede duster akyekyere ho na mede ahyɛ pono no nkyɛn, na ma asɛ ma ma manyemaa no kakra saa na abie. Ɛna metumi nso faa ne key no ankasa, though sɛ na meyɛ ne ba bɛrima baako nti no, na me papa no ɔpɛ m'asɛm paa because na ɔpɛ sɛ mesesa. Enti na otumi gyae ne nneɛma ma me. Enti key no a minyaeɛ no, ɛna mebaa Maazii bɛbɔɔ bi. Enti ɔno kura bi na me nso, wɔsesa key no bi a na mekɔbɔ foforɔ. Eii. O, ɛnso Tɔfe, maha me papa o. Maha me papa ma me maame de ahometeɛ adome me ara, twɛn na wobɛhu, twɛn na wobɛhu, wo wobɛblɛ, wonhu mmoa no da. Tɔfe, ɛredi me nya papa. Seesei me ne wo kasa yi, ɔho, kyerɛ sɛ yareɛ basaa basaa basaa. Hwɛ, seesei paa, Tɔfe, me yafunu, me yafunu. Me ara mete nka sɛ me nsa nifa no, me nufu ase, biribi hyɛ hɔ. Mekɔɔ hospital bi ma wɔmaa me nnuro maa no gyaeɛ, nso ɛkɔ a na aba. Seesei, Tɔfe, mepɛ sɛ menya sika koraa de kɔ hospital, nso mennya. Deɛ, deɛ meyɛeɛ no nyinaa, metua so ka saa berɛ yi. Tɔfe, metua so Na ka. wo maame ne wo papa te ase? Me maame ne me papa te ase. Seesei koraa no, Tɔfe, Kyerɛ sɛ, ɛyɛ a na ɛyɛ me fɛ sɛ nka menya sika na nka makɔma papa. Hwɛ sɛ nnansa yi papa ɔpɛ amango deɛ ɛsensene no paa. Waka sɛ mentɔ bi mmrɛ no. Tɔfe, meyɛ adwuma o. Me me kaa wura nnawɔtwe bi ɔtumi gye me kaa toa so. Sɛ mebɔ me din ka baabi a meyɛ adwuma a, me nnamfofoɔ nyinaa bɛhu me. Wei koraa a meka yi, wɔn a wɔnim no, wɔahu me. Sɛ mebɔ me din seesei a, obiara nni me. Ɔho. Nanso, agya, obi, biribi nti na mempɛ sɛ mebɔ me din, Tɔfe. Wonim, Sɛ mede ah, m'afa nɔmba ma wo, metie, Tɔfe. Ayi, baabi aduru no, ah, Metie. mepɛ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛtumi ayɛ ho biribi a. Metie. Meda Nyankopɔn ase sɛ wo papa ne wo maame te ase a wɔnnya nwuiɛ. Adɛn na wonnya akokoduro nkɔ wo papa ne wo maame hɔ nkɔbu wɔn anim nkotodwe sɛ wɔmfa wɔn nsa ngu wo so na wɔnka nhyira asɛm ngu wo so? Tɔfe, kyerɛ sɛ me me papa me nkɔla bere mu na ɔsate me kɔɔ SDA o. Tɔfe, me papa me nkɔla bere mu kyerɛ sɛ ɛnɛ yi me papa dɔ me papa de wɔnim sɛ na meyɛ korɔmfo o Tɔfe. Me kwa maka kyerɛ ne da sɛ me maame ano a wɔde too me so no ana ɛha me. Tɔfe, mɛtumi de me papa nɔmba ama sɛsi a mo afɛ. Me papa bɛka kyerɛ wo sɛ maka kyerɛ no. Bawo, Up to. Nya aboterɛ. Wabɔ SDA din deɛ, na kyerɛ sɛ na wosua Sabbath school, wokɔ children's ɛyi ne nyinaa na wakɔ. Makɔ asubɔ class nyinaa sɔfo nso tɔfe nso mankɔsua asubɔ no ɛkɔ bɛyɛ 12 years ni sɛ ɔfrɛ me papa a ɔbɛka akyerɛ wo magyae ah me ne me madamfo paa ne Mike. Ka anim Sesei regye. kɔ na mebɔ madamfo paa na mebɔ no nnwom koraa wɔ me kaa yi mu Awo. ɛberɛ bi ɔbɛtoo sɛ meto nnwom wɔ eh, Bantoma SDA asɔɔdɛm ɔde pɛɛ m'asɛm ne nnwom bia ni hɔ a menim to me mewɔ ne pen drive koraa na mebɔ no nnwom seesei ɛ metee sɛ woyɛ program no a Ɛna me bɔɔ mpaeɛ ara sɛ sɛ memfrɛ na nka ntom na peke me na nka me nkɔnfɛse na nka Nyankopɔn fa nkyɛ me. Me papa ba estate ɔwɔ Tafo estate junction hɔ na ɔba asɔre. Baw. Nti wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛɛ na korɔno no wo papa nko ara na na wobɔ no anaa na wode pue kɔ abɔnten kɔbɔ? Oh Tɔfe, me me deɛ no deɛ memfa nkɔ abɔnten. Me deɛ deɛ na ɛyɛ fie. Efie, kyerɛ sɛ tɔfe, even koraa no, efie a yɛte mu no, mamfa ankɔ obi dan mu da. Ɛno deɛ, me maame ne papa mu nyinaa yɛ me danseni. Mamfa, even abɔnten koraa no, up to now koraa a metwi kaa yi koraa no, tɔfe, sɛ obi fon anaa obi biribi ka me kaa mu koraa a, gye sɛ nipa no, wofrɛ me a na mede w'adeɛ abrɛ wo. Na sɛ efie, me deɛ, sɛ woka sɛ ano no a ɛtumi di nya no na ama meka me deɛ sɛ, ɛnneɛ me maame deɛ no a ɔde n'ano kaeɛ no, tɔfe, me me mu, Me hunu sɛ ɛno na ɛredi me nya. A wogye tom? Me gye tom Tɔfe because ma ha me maame ne me papa paa Tɔfe. Me me se wo deɛ off air mede me papa number bɛ ma wo ɔmo wa frɛ me papa de mɛtumi abɔ ne din wo bɔ kɔ tafo SDA asɔre Ɛyɛ ɛyɛ wo deɛ mɔ papa din ɛmɔ ne din Oh why ɛyɛ oh Tɔfe mɔ ne din. Me hia mmoa Tɔfe because sese me ano ama me yareɛ Tɔfe sese ɛwɔ hɔ a na me home ɛɛtua te sɛ deɛ manya asthma no so me kɔ hospital ɔmo se nya asthma. Mekɔ mpaebɔ baabi a, wɔka kyerɛ me sɛ ano di m'akyi. Sɔfe, sɛ mobɛtumi aboa me na ma, ma, nka mo ne makɔ me maame ne me papa hɔ. Though wɔn nim sɛ na meyɛ, but mepɛ sɛ wɔn de wɔn nsa gu me so na nka wɔn yi nnome no firi me so na metumi bɛhwɛ me maame ne me papa. Because maha me papa, nyɛ me papa a nka me papa nsi fie bebree wɔ Kumasi. Wonim adeɛ a mepɛ sɛ woyɛ? Sɔfe, metie. Mɛhyia one on one. Na ah, mɛma me producer afrɛ wo mewie a. Na me ne wo akɔ wo maame ne wo papa hɔ. Na baabi a aduru no, wɔn te ase yi no, yɛ tiri ɛyɛ paa no no. M'awerehyɛmu ne sɛ, sɛ wɔn mmienu de wɔn nsa gu wo so bɔ mpaeɛ ma wo, srɛ nhyira ma wo a, saa nnome no nyinaa ɛtoɔ bɛtwa. Mate Tɔfi. Nsu wate. Mate Tɔfi. Me wɔ hɔ wate. Mate. Na kyɛ sɛ ɛduru berɛ bi koraa a wonnya bi na ade ama wo yere ne wo mma. Tɔfi. Kyɛ sɛ saa hmm ɛyɛ nsɛm pii Tɔfi. Ɛhɔ koraa deɛ mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ Tɔfi. Ah. Hmm mempɛ sɛ mɛkɔ hɔ. Sɛ wobusa Tɔfi hmm. Ɛyɛ. Mate. Ɛyɛ wo dɛ ma memfa wo nsi why. Mate. Ah producer bɛfrɛ wo. Number yi a wokasa wɔ so yi ara no eh, after 6 frɛ yɛn na Mate. yɛne wo ni nkɔmmɔ. Ah branteɛ ama me werɛ aho anwummerɛ yi. Twɛn na wobɛhunu. Mepakyɛ wo din ɛne baabi a wofrɛ me firi. Woammɔ wo din so koraa a ɛnha me. Mepakyɛ mepɛ sɛ mede me din bɛsie kakra. Ase. Ɛneɛ ma wo nne so kakra ma me wai na wo nne no wɔ fam ma me. Mepakyɛ yoo. Mepakyɛ deɛ ɛteɛ ne sɛ twɛn na wobɛhu no obi aka bi akyerɛ me da. Ama seesei ɛdi me nya. Seesei maka dɛm. Hmm, waka dɛm. Maka dɛm. Still aa no menim uh, mo mɛboa me wɔ ha na voice no wɔ fam. Uh, mebakyɛ still ama wo ne so kakra ma me wae ɔhemaa. Uh, hwan na ɛkaa saa asɛm no kyerɛ wo twɛn na wobɛhunu na ɛyɛ dɛn ɛdeɛn na ɛsiiɛ nti a ɔkaa saa na ɛyɛ dɛn na waka dɛn mu saa bere yi a me ne wo kasa yi. Mepakyɛw deɛ ɛteɛ ne sɛ na me maame de me kɔ dwom bere a na mesua no. Nti na mede nneɛma kokɔ akyima ne ade a. Na meyɛ obi a mepɛ ntɔkwasɛm paa. Nti obi de ne ho kaa me, ɛna na medi no atɛm. Nti atɛmdie no mu ara na ɔkaa sɛ mentwɛn na mbehu. Ɔka wieeɛ ara nso na ɔtwɛn ne ho kɔeɛ. Ɔka wieeɛ ara na ɔkɔeɛ. Nipa korɔ na woni no anaa? Mepaakyɛw daabi menim no. Na ɔyɛ panyin sen wo? Mepaakyɛw wanyini paa. Ɔyɛ wo dɛn ankasa a wode dii no atɛm? Ɔde ne ho pem me. Ɔde ne ho pem wo? Mepaakyɛw aane. Woyɛ sure sɛ ɔhyɛɛ da na ɛpem wo anaasɛ wanhunu? Ɛno deɛ mentumi nkyerɛ sɛ ɔhyɛɛ da anaasɛ wanhyɛ da. Okay. Enti ɔpem woɔ no ɔkaa deɛn? Ɔkaa sɛ mentwɛn na mebɛhu. Asɛm a ɔkaeɛ ara no, ɔwieeɛ ara na ɔkɔeɛ. Ah, daabi nya abotrɛ. Ɔpem woɔ no, ɛɛ, ɛno ara ne sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ twɛn na wobɛhunu, anaasɛ ɛ woka biribi kyerɛ no. Oh, daabi. Ɛma me maame koraa kaa sɛ, Ei, wode asɛm bɛba o, woahu deɛ wode aba. Ɔkaa saa kyerɛ me na me maame gyina hɔ. Nipa korɔ wonni no. Mepaakyɛw dabi mennim no da. Ɛnfa na saa asɛm wei si yɛ? Central market. Nipa kɔ no ɔyɛ ɔbaa anaa bɛɛma? Ɔyɛ ɔbaa. Hwɛ na ne mfie wɔ bɛyɛ sɛn? Oh wanyini wanyini ne mfie kɔ anim. Ɛfiri hɔ akyi no deɛn na ato wo wɔ w'abrabɔ mu? Seesei m'ani kɔ m'ano ɛden paa m'ani Makyini saa. Na meda di sɛ nyɛ ɔno nko ara nso efisɛ na mepɛ ntɔkwasɛm. Mpakyɛw minister so wafa ne number no? Ok uh, yɛbɛnya berɛ ne yɛafrɛ wo na wo line no koraa nso yɛnhyɛ da nte ne yie. Uh, yɛbɛba na yɛne waba abɛdi nkɔmmɔ. Uh, yɛnkɔ ahoma no so na yɛnkɔ nkɔdi nkɔmmɔ. Mebakyɛw na menim so nie. Obi aka bi akyerɛ wo. Mebakyɛw wote me nka? Mebakyɛw wote me nka? Okay. Ah, I'm sɛ uh, line no ontimi nyina so. Ah, momfa nkyɛ ahoma no sɛdeɛ ɛso asi aben no. Ɛno ka ho bi nti ama line no agya me saa. Yɛnkɔ. Mebakyɛ ma radio no nkɔ fam why? Mebakyɛ ma radio no nkɔ fam koraa. Ah, sɔfo yɛ ama no akɔ fam. Okay. Twɛn na wobɛhunu obi aka bi akyerɛ wo. Hello. Menka. Mpakyɛ ase o. To bo ase, to bo ase, to bo ase. Manya fa wo no deɛ to bo ase. Wo deɛ nkɔtu mmirika nkɔhwe ase. Menim sɛ woabrɛ na woanya kwan aba mu. Mesi ase ama nso mabrɛ. Kafra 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 nya abotrɛ nya abotrɛ nya abotrɛ. Abusuafo wei yɛ Sompa 93.1 FM. Wei yɛ Sompa Drive. Yɛfrɛ no na menim yɛsua adeɛ. Ɛyɛ abrabɔ mu adesua. Tie wei na fa bɔ wo bra. Mebakyɛw obi aka twɛn na wobɛhunu akyerɛ wo. Pakyɛ nyɛ me o, m'adamfo bi. M'adamfo ɛna ne nana. Ɔyɛ ne nana no asɛ ɔne nana na tie. Na ne nana kaa sɛ ma wɔ fie no. Nti da koro opie yɛ. Ɔbaa yɛ no, ɛna nana ka sɛ ɔnana no so na ɛhwɛ no. Ɔmaame awu. Ha nti wɔpie ɔkɔ kɔhyɛ baabi a anwummerɛ. Nti wɔbaeɛ no na ɔse, deɛ ɔde me ne no, me ara na mehwɛ wɔ. Nso da biara wosɔre a wopie woba anadwo na ɔgye wɔ nana no asɛm a ɔno sɛ twɛn na bɛhu. Ɛnɛ ma m'adamfo no abrabɔ ayɛ basaa. Tɔfe akwa, mate waseɛ. Nso ampɛ mmoa, maame no nso awu. Oh. Sɛ n'abrabɔ ayɛ dɛn? Sɛ mede ɔbɛyɛ biara ɔhu so. Oh. Na ɔfo no sɛ saa tam na me nana no kaa sɛ nkɔ ɔpɛ ho asɛm ɛpa ɛpɛ obi ɛpa anakyɛw. So wanka biribiara. Nti ama ɛsɛ no na ɔbɛyɛ bi akɔ ɛnyɛ yie. Oh. Ɔnka fra wae. Mate a. Okay. Yɛnkɔ ahoma no so. Mema wakɔ abade ba so mpa. Hello. Hello. Pacho, wowɔ ahoma no so o. Ah. Mepacho, mema wakɔ abade ba na menim so. Hello. Ɔbaa te me nka. Mepacho. Okay. Ayɛ ama wo ne no so kakra ma me wate. Mepacho. Ase sɛ wate me nka. Obi aka bi akyerɛ me da. Ɛyɛ me ankasa me maame. Maame. 2015. Na menyem ɛna na mewɔ me maame ne nua hɔ. Nti ɔno ne baa hɔ na ɔka kyerɛ me sɛ otu afiri me maame ne nua baa me ne di kan gya no ɔbea no hɔ. Ɛna ɔkaa sɛ memmeyɛ nkɔ baabi a ɔrekɔ tena. Na mese daabi. Na me di kan aba ha agya nti ha yi ara na mɛtena awo. Na ɔse sɛ memmeyɛ nkɔ baabi a ɔrekɔ no a mentwɛn na mɛwo ame ahye. Ei! Ɛna ɔkaa saa asɛm no kyerɛ me baa me ma me serious. Saa tam no na onua no nso nni fie. Nti obi na tee na ɔretwam na ɔbɛka kyerɛɛ me maame na me me ne ne te no. Sesei na onua no aka akyerɛ ne ba no. Nti ma ne ba ne nkɔ ne maame hɔ nti sɛ de asɛm bɛbrɛ. Okay. Na ɔse o ɔntumi nyɛ no hwee. Nyame nti. Nti me me tam so paa ho bɛyɛ 2 months na menwoe. Na me maame no kɔɔ baabi. Ɛna saa kɔsii mu. So ɔbaa na ɔbɛbusa no sɛ afia sei ne sei na ama me ka kyerɛ wo. Na nti wantumi anka ankyerɛ yɛn. Na nso ante ɔkaa saa no mamfa ne serious. Ɛno da na ɔsɛ asɛm bi a ɔne obi kaa fa ne sɛ nti twɛn na abɛhu no ɛyɛ kasa emu odu na ɛsɛ saa. Ɛti sɛ sɛ woawo afa ho afa wo ba anaa? Oh, dadaada Nyankopɔn adom. Na ɛbaa saa no sɛdeɛ wokan no yɛnim sɛ ɔbaa kɔ a anyinsɛn a bosome nkono. Na sɛ wo deɛ wokan no bosome mmienu abɛka ho. Ɛsɛ bosome 11 emu na awoe. But time by operation bi ama ɛna mewɔ nsi a ebi a mogya biara ɛnsi me so. Ɛna mewɔ nso akwaraa no yɛ kamakama. But hɔ no awo ne mmaa bi. Sɛ akwaraa no kɔ 8 years. Wo maame no wɔ hɔ? Mepa kyɛn. Wo maame no ɛkɔ baabi a ɔbɛka saa asɛm no kyerɛ wo no, woka biribi kyerɛ wo maame paa ne kyerɛ wo ana? Oh, me na meka sɛ me mamfa ne serious sɛ ebi a asɛm na ɔkaeɛ no. Ɛtumi ayɛ Ɛno biribi. na aha. Nti meka kyerɛ me maame wei no. A ɔno ne ɔkɔɔ baabi na sɛ me time no aso apa ho na ɛmaa no tuu ho anammɔn no nti, ɔbaeɛ a meka kyerɛɛ no na ɔse sɛ obi ka biribi saa a, ɛyɛ a mentake no serious. Na mese yoo mate. Seesei wo ne wo maame no ankasa ntam te sɛn? Oh, seesei deɛ yɛn ntam yɛ. Okay. Ntam yɛ baa me maame ankasa no, yɛ me maame ma no yɛ dɔɔso no, ɔno wayiyim to the extent sɛ obi asɛm mpɛ bi asɛm. Me me particular sei no. Pɛ w'asɛm. Ohu paa nti sɛ ebi a yɛn nyinaa yɛkɔ baabi a anuafoɔ no kɔ baabi sɛ ebi a yɛtu afi na yɛakɔtena baabi a, ɔdan saa suban no adi ma obiara hu sɛ me me no ɔpɛ m'asɛm. Ebere bi obi bisaa me sɛ, ah, ɛde ade na ade ayɛ wo maame a wo maame mpɛ w'asɛm? Na mese me menyɛɛ no hwee, menim bɔne koraa a ɔde ayɛ me. Ɔne m'akyiri ba ko ntɔkwa maa mekɔkaa bi. Ɔka kyerɛɛ me sɛ me menkɔsesa me nneɛma mfiri ɛdan a yɛn nyinaa yɛ. Na meka kyerɛɛ no sɛ, Ante sɛ wokyerɛ me sɛ bi a sɛ wo maame ne dua wei anaa wo maame ne bɔɔdeɛ no a, saa anadwo wei ara mɛsesa me nneɛma na mekɔ na asomdwoeɛ aba. Ntɔkwa a moreko yi, mennim aseɛ, menkaa bi. Even koraa mennyee m'ano nnii w'atɛm da. Nso m'akyiri ba no adi w'atɛm pɛn, nso sɛ ɔno deɛ woanyɛ no hwee. Saa asɛm no deɛ, ɛyɛ serious paa. Okay mate medase pii eh hmm ɛyɛ asɛm o da koro bi saa adeɛ no yɛbɛka wo ara na wonim sɛ wo maame no ɔmpɛ w'asɛm adɛn ntia yɛbɛdi ho nkɔmmɔ mepakyɛw wo din ne baabi a wofrɛ me firi sɛ woammɔ wo din so koraa ɛnha me. Ah yɛfrɛ me Mister Adumata. Mepakyɛw yɛaka akyerɛ wo da sɛ twɛn na wobɛhu. Mepaakyɛw, obi ankaa bi nkyerɛ me da, na me ara m'adamfo a me ne Kosua Tafo na obi yɛɛ no saa. Na yɛkɔɔ kurom, ana yɛrepere kaa ho. Apereapere a yɛforo kaa no, ana papa no tim dada na m'adamfo no kɔtiaa ne nan so. Esiane sɛ anka m'adamfo no bɛka kyerɛ no sɛ ɔpa no akyɛw anaa ɔbɛka sɛ eyi no, Fra no. ɔbɛdidi n'asɛm. So odidii papa no atɛm? Papa no ankasa. Yɛkɔɔ anim a na madamfo no gu so kasakasa. Ɛna papa no se, Twɛn na abehu. Tɔfe. Mese madamfo no fon yɛ sɛ praeɛ, praeɛ esi koraa mfa no. Ei! Hwɛ! Menhuu bi da. Yɛkyini kyini kyini paa papa yi kyini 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 yɛanhu no. Hunu papa no. Enti sɛ yɛanhu papa no, enti saa adeɛ wei no, sɛ ɛnyɛ fie nko ara anaa ɛnyɛ wo maame nko ara o, wonam abɔnten so koraa no, obi ɛtumi soma obi koraa ma no bɛyɛ wo saa ade no. Wow. Abrabɔ mu a yɛnam yi. Nti wonam hɔ a, me yere me yere kɔɔ kurom. Baabi a ɔnam no, yɛ ɔse ɔnam hɔ naa no, baabi a ne nan si no, obi maame no ahyɛ da atia ne nan so. Ɔtia ne nan so, na ɔsan hwɛ n'anim o, maame no a watia hwɛ n'anim o. Me yere se wankasa na ɔsɔɔ wo bɔkɔɔ. Nti woma ɔno woma ɔno bɛti na wodi n'asɛm a, ɔse twɛn na abɛhu. Tɔfe, wei nyinaa akɔfa ɔhaw aba. Wow. Nti asetena wei mu deɛ, me deɛ da biara menam a, ɛnyɛ me fiefoɔ nko ara o, abɔnten so nyinaa, meyɛ mu sɛ biribi a ɛbɛyɛ me biara, mada mo so. Te. Ɛna mede Ase tu me pii, ase. dabi yɛne wo bɛdi nkɔmmɔ biom. Mepakyɛw, na mennim so nie. Mema wo akwaaba. Yɛ agya o. Wei yɛ Sompa 93.1 FM. Wei yɛ na mennim. Mepakyɛw, obi aka saa asɛm no bi akyerɛ wo da? Sɛ, twɛn na wobɛhu. Obi aka bi akyerɛ me da. Ɛyɛ hwan a? Ɛyɛ me fada. Wo papa a ɔwoo woɔ? Me ara me fada a ɔwoo me. Bɔne bɛn na wodiiɛ a ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo? Bɔne, then dɛn aberɛ no na asɛ mewɔ bɛyɛ 19 years. Mewiee sukuu na mekɔɔ ne nkyɛn sɛ adwuma sua nti ɔse me mmɛboa nti mekɔboa no na that day no mabrɛ. Ɔtwa gya sɛ yɛtena gya tɔn de ba Abuakwa dwam hɔ nti na meka kyerɛ no sɛ oh daa nnɛ deɛ mabrɛ nti no ɔma menye mahome. Mekaa saa asɛm no kyerɛ ɔse deɛ nti na meka saa asɛm no akyerɛ no sɛ mabrɛ. Nti ne nyina koraa ɔboro me nua koraa de nsekan nyina di m'akyi sɛ me deɛ mentwɛn na mehu mɛbrɛ paa wɔ abrabɔ mu. Oh. Eh, one, deɛ deɛ nti a mafrɛ no, efisɛ mebrɛ wɔ abrabɔ mu paa. Adwuma biara nni hɔ wɔ wiase a mentumi nyɛ wɔ wiase sisi a. Sɛ ama ɛ me meba wɔ adwuma mu na woyɛ adwuma na mesɛ mɛyɛ a, nya hwɛ ne sei na mɛtumi ayɛ. Wow. Yes. Nti eh, na me me adidi mu saa na mebɛsa bɛhunu blɔg twa, blɔg factory. Okay. Efisɛ na meyɛ design, meyɛ meyɛ kente. Sɛ obi faa me sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me electrician, me papa ka kyerɛɛ no sɛ mma ɔnkyerɛ me, na ɔkyerɛ me a mede bɛbɔ bra. Ɛmaa no kɔdidii maame no atɛm ka kyerɛɛ no sɛ, sɛ ne ba no, sɛ ɔkɔsua electrician na nsɛ biribi si a, mma ɔnka nkyerɛ no, ɔbɛgye no afiri, ɔbɛgye me afiri ne hɔ. Ɛma nipa korɔ no, wankyerɛ me adwuma. Nti menenam mu ara, metumi hwe mu kɔ Accra, obi yɛɛ sɛ ɔbɛboa me ama makɔsua saa nneɛma no a meka no ho adwuma. Ɛduu dɛn tam sɛ nipa korɔ no bɛboa me, ɔkyee me tom one week ɛwɔ Ashaiman sɛ ɔkyee me tom one week ɛma me phone koraa yɛde bɛfrɛ me koraa no, ɔmo gyaa phone no de too ɔmo mu abere a na mennya m'abusuani bi a mɛtumi ne no akasa. Ɛyɛ m'adamfo bi a mekɔhuu no wɔ hɔ a na me ne no yɛ free na ɛm sɛ da koro megyee ne phone na mede frɛɛ me nua boy baako. Ɛsiiɛ no sɛ wan delete number no amfiri so na me nua no frɛɛ sɛ wafrɛ me a ɔnte me nka na ɔka kyerɛ sɛ yɛakye yɛakye me ato mu ansa na wɔrefrɛ fie ansa na yɛrebɛyi me. Meda mu one week ne one day. Adɛ, deɛn na woyɛeɛ nti na yɛkyɛ wo? Deɛ ɛyɛɛ ne na meyɛ adwuma wɔ filling station na na meyɛ caretaker ma ɛɛ ɛyi no a ɔwɔ hɔ no. Nti ɔmo soma me sɛ menkɔtɔ prepaid. Meduruu Ashaiman market hɔ na ɛm sɛ boys bi de sekan kyerɛɛ me so hwim sika no firii me nsam. Nti ɔmo gyee sika no, mekɔ mekɔka kyerɛɛ ɔmo na ɔmo ka kyerɛɛ me sɛ sika no madi. Mekɔka ɔse oo ɛnyɛ hwee ɛnyɛ hwee. Megyina hɔ na polisi baeɛ sɛ oo ɛyi se yɛne wo mmra sisi a. Sika no na ɛyɛ sɛn? Ose. Sika no na ɛyɛ sɛn? Thousand Ghana. Thousand Ghana. Na me ne wɔn ayɛ adwuma almost 8 months na wɔn ntua me ka da. Ah. Ɔpɔn sɛ me ne wɔn ayɛ adwuma madi nokora ma wɔn nyinaa no still wɔn kyee me tum. Wontua wo ka da for 8 months. 8 months. 8 months. Metena hɔ saa hwɛ hɔ ma wɔn akɔpem sɛ wɔn bia no. Wɔn antua me ka da. Afei wɔn starte adwuma no wɔn bɛtua me ka 3 million. Nam so ɛnyɛ hwee, yɛde adwuma bɔne na ɛpɛ adwuma pa saa. Na maame no nso nti ɛɛ lɔyani no ka kyerɛɛ me sɛ ɔbɛboa me ama masua adeɛ akɔ m'anim no nti no, nti da bi ɔtumi ne me di ho nkɔmmɔ ma yɛyɛ biribiara fine, but ɛtɔ mmerɛ bi afei deɛ na n'adwene yɛ dɛ ɛresesa firi me so. Nam so bi dɛ deɛ ɛbɛsi biara mede aseda ma Nyame, ɛfiri sɛ Nyame na ɛbɔɔ me, menni obi a mekɔka akyerɛ no. Sɛ medi kan faa mu ansa na mebɛnya saa ɛhɔ no, ɛfiri sɛ na meda Ashaiman market edwam hɔ. Obi, obi bɛ, obi de ɛbɛmia me mene sɛ manyɛ biribi a ka mewui. Meyɛɛ te sɛ deɛ mawu pɛpɛɛpɛ no ansa na wɔgyaa me mu a ɔkɔɛ kyɛ ansa na meresɔre. Nti ɛnyɛ yiye sɛ abrabɔ no menam mu saa, but Nyame na ɛkuta me, nyɛ Nyame na ɛkuta me deɛ a, ɛkaa me papa ne me maame deɛ a, ɛfiri sɛ asɛm no si ɛfrɛ me papa, me papa sɛ mennam na menkɔ jail mmra, mekɔ jail ba deɛ a, mede bɛsua nyansa. Mepakyɛw eh, producer bɛfa wo number, yɛbɛdi nkɔmmɔ akyire yi. Hmm. Abusuafoɔ, wei yɛ na menim o. Hyɛ no nso, ɛyɛ 21st Clinic, the sciatica expert. Ɔmo adaworoma, ewiase, obi bɛnya wo a na ɛfiri yadeɛ. Sɛ woto ase ahyɛ ase ɛtwetwe wo, nipadua no wɔ atekyema, wo prostrate ho aka, woanya cancer, nneɛma bebree a ɛreteetee wɔ no, bɔ mmɔden sɛ wode w'ani bɛkyerɛ 21st Clinic asoɛeɛ na kɔ kɔgye ayaresa. Yɛnkɔ na yɛnkɔdi nkɔmmɔ kakra. Mebakyɛw, ah, na menim nsuo ni. Wokasa firi he? Hello? Hello. Bakyɛw ma wo ne so kakra ma me wae. Mpakyɛw yo, good evening. Ɛna maame. Mpakyɛw me din deɛ mentumi mbɔ nanso asɛm no deɛ ɛyɛ me naa kakra na mepɛ sɛ me nso meka bi. Okay, mpakyɛw metie o. Mpakyɛw yo, yɛyɛ akɔla berɛ mu ayɛ sɛ yɛ aunties ne yɛ maame mo yɛyɛ biribiara saa asɛm no yɛyɛ agyifoɔ nti wɔn tumi ka sɛ nea ko ɛkokooko ɛkyerɛ sɛ saa na wɔn kae no ɛyɛ saa nti yɛnte aseɛ nti ɛnɛ yɛnyinyi yɛn nyinaa na yɛate yɛn ho no ɛnkɔ yie koraa. Saa. Ɛnkɔ yie korakorakora ma yɛ. Da biara metie mo nanso mantumi mfrɛ da. Nti anwummerɛ deɛ me kunu mpo koraa na ɛtaa tie mo paa. Sunday biara so mote mo na ɔtie mo fotuo. Wow. Nti anwummerɛ na mete asase so me deɛ mɛfrɛ sɛ line na mode yɛ wei no mantumi ampeke a antwerɛ nto hɔnom nti mefrɛ wei. Awurade wɔ hɔ ɛbɛyɛ yie wate. Mate. Okay. Abusuafoɔ na menim oo na menim Akosua Agyewa akɔdeɛ ɛna ɛkaeɛ. Na menim oo. Ah, mepakyɛw, mema wakɔ awade ba na menim so. Hello? Hello? Pakyɛw ma wo ne soma me wae. Hello? Yes sir. Tɔfe Manjoy. Yɛ agya bɛmɛ na mepakyɛw yɛaka bi ade akyerɛ wo pɛn sɛ twɛn na wobɛhu. Pakyɛw me eh, biribi nti mede me din bɛsie kakra. Te ma mentie wo bɛmɛ na. Hello, mepakyɛw wote me nka? Mete wo nka paa. Ah, na asɛm yi a moka yi deɛ hmm, mo moka no na atwe m'adwene, metwe m'adwene kaakae akyiri ara na mede compare eh, firi m'ahyɛaseɛ de ba bɛsi saa berɛ yi. In fact, nneɛma adi me nya paa. Ɛnɛ deɛ Tɔfe, asɛm paa na wakɔfa aba no. Na ɛwɔ sɛ saa program wei wowie a nka yɛn nyinaa wosɛm yɛn na nka wopo odiyifoɔ bi a ne ho ɔden paa na nka ɔyi yɛ firi saa nomyɛ no mu. Na kan a yɛreka yi deɛ menim sɛ Nyame de bɛkyɛ deɛ a. De akyɛ koraa wie dada. Paa. Na tɛm biara mewia no a ɔtew no wɔ su. Me ara mawia no a maame no resu no, na mesan nso rekorɔkorɔ no, me ne no rekasa sɛ oh, ɛnyɛ hwee, na sɛ me ara madane me ho nkuruyɛ. Meka no a, na me se rehuhu, meka no a na me se rehuhu. Na ɛnnɛ yi a menyiniiɛ no, in fact, ya me papapapapapa. Adwuma a obiara, yɛn nyinaa kɔyɛ adwuma, adwuma month so a obiara pay ba kama. Meyɛ adwuma no eight good months na me nko ara me pay maa da. Ɛfiri hɔnom no, wɔyii me firii saa side no de me kɔɔ baabi foforɔ. Na ɔno nso mesan kɔyɛɛ six good months na ɛno nso pay nsan mmaa da. Ei, ti bɔne. Adwuma no wɔyɛ nsɛm nti wɔyi dɔm no nyinaa firi mu na me koraa na nka me deserve sɛ wɔsan de me bɛhyɛ mu but wɔhwɛ me sika a. Ah, wo line adrɔpe. Fa kyɛ yɛn, fa kyɛ yɛn. Eh, producer bɛhwɛ na wasan so afrɛ wo. Mema wakɔ abɔ adeba na menim so. Ambassador, good evening. Yes, sir. Ah, asɛm a woka no. Me nso me deɛ wɔ hɔ kakra. Okay. Ah, ba me deɛ bɛtumi ama bɛyɛ 2 minutes anaa 3 minutes ma. No problem. Maame ntie o. Eh, obi aka bi akyerɛ wo da. Aha, asɛ ɔno nka sɛ ebi a mensɛn na mahu ba asɛ asɛm na ɔne ɛkɔsi hɔ no nti na ma me mekyerɛ. Maame ntie o, bɛrima na. Nti metwi no ayɛ biribi ɛwɔ hɔ nti. Ɛha ho basa deɛ wobɛtumi aka bi aka meɛ nkɔ. Aha, asɛ mekɔ Akra ho. Me bra bi na kaa sɛ membra hɔ. Asɛ no wɔte obi nkyɛn. That nipa na ebi a wɔ sika nti ɔho sɛ sikafoɔ no deɛ wotumi wɔ wɔn nkyɛn a na asɛ deɛ wobɛyɛ fie hɔ biribiara. Nti mekɔɛ na nipa na ɔwɔ ne nkyɛn a ɔbɛfiri hɔ na mayɛ adwuma no na nipa no wanyɛ ankɔ nti ama fie no anka mekɔ kɔtena no mantumi anyɛ. Ana mekɔdi mate wɔ hɔnom na akoa no ka kyerɛ me sɛ na asɛ me ne no ayɛ adwuma bɛyɛ 2, 3 months de kɔ. That time na me ne kaa adwuma ho biara me ne ho hwee. Sɛ mede nyɛ hɔ na na mekɔ baakɔyɛ sɛ makɔ hɔ nom ama no ato me nti meyɛ. Nti dee bi na yɛkae paeɛ na ɔsomaa me sɛ menkɔfa tae no mbra. Nti me mekɔɛ na ɔmo ayɛ tae no awie na Ghana na ayɛ tae no awie na wɔse yɛyɛ tae no nie no. Memfa sɛ na ɛdeɛ no yɛ 26 anaa 20 ana deɛ wɔkyerɛ tae no. Nso mehu yɛ deɛ no na mekɔtam obi deɛ a mede ba. Nti ɔhɔ na me master na me ne ne yɛ adwuma no baeɛ no na ɔne bu fuiɛ sɛ deɛ nti na ɛsɛ nka mehu sɛ kaa no ne tae nie. Mahu no nti mɛdi mate saa mabrɛ si ne hɔ si dadeɛ no de bɛn ne nyinaa. Berɛ a na megu so a mebrɛ. Mabɛwale ayɛ me ho biribiara but still a mea mete nka sɛ mebrɛ. Menyɛ adwuma da a menkɔ m'anim da. Kama manyɛ me mɛkɔ m'anim biara sɛ mesa ba fam. Makɔdi ho mate saa still up to now menyɛ ho kaa tuiɛ. So ɔna mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ mebisa mo sɛ saa na ɔkaa no ɛno na di m'akyi anaa? Me menim baabi a ɔwɔ na mesan nim ne number mefrɛ no sisi a mɛtumi aba saa saa no da biara me koraa mebae nyinaa da biara mefrɛ no mekan bɛyɛ 2008 mu hɔ ɛkɔpem ɛnɛ na mede bɛware ma wo mmiɛnsa still deɛ mɛyɛ biara menkɔ m'anim sɛ dwuma wei a meyɛ menyɛ ho mfasoɔ ɛnie mayɛ a meho sɛ yɛ asese ɛ manyɛ sika. Ba muhu ara na biribi Ka no aba asa. abɛbata so. Na masan agyae akɔyɛ kaa adwuma no. Still, menkɔɔ m'anim koraa wɔ kaa adwuma no ho so da. Oh. So ɔno na mempɛ sɛ mehu sɛ ka asɛm no a ɔkae no, ɛnɛ ɛdi m'akyi anaa? Hmm. Uh, onua deɛ mɛtumi aka kyerɛ wo ne sɛ sɔre ɛwɔ mpaebɔ mu na uh, Nyame bɛgye wo afiri mu wate. Mate. Okay, meda ase pii. Hey, na menim. Hmm. Hello. Bɛrima na. Hello. Mebakyɛ wote me nka? Bàtà mi tó nka tɔfe. Okay. Obi aka bi akyerɛ wo, twɛn na wobɛhu. Yo tɔfe mi bàtà ani o. Ɛyɛ dɛn? Deɛn na ɛsiiɛ nti a obi kaa saa asɛm no kyerɛɛ wo? Mepakyɛw, eh, me maame. Na eh, me nana, me nana te Kumasi Mfantunu town, yɛn nso yɛfiri Gyaakye. Okay. Nti me nana bɛɛ yie wɔ ha a, me nana Kwata ɔfiri Abaa, ɔte Mfantunu town, nti ɔbɛɛ yie a, na me maame aka akyerɛ no sɛ, montwa, monnwale, mo nana aba na monkɔgye sika. Me nana nso, bi wɔ hɔ a yɛkɔ ayie no ase ne yɛn ho ayɛ fi a, na wame aba abɛdwale ne yɛkɔ. Enti ɛnneɛ ɔhu sika no yɛ baeɛ a, ɔkɔ a na wayi sika ama yɛn. Meba a na mede abrɛ me maame. Enti bio a mede ma no a, me maame mpɛ sɛ ɔde sika no bɛma me biom. Daa me bo bɛfu no. Mese yɛkɔeɛ no, me nana sika no a ɔde maa yɛn no, fa ma yɛn. Na ebia mede su gyina hɔ. Ɔpam me a menkɔ. Ɔfa adeɛ so a ɔbɛto a, mekɔ a na masan abɛgyina ne hɔ. Ɔse wei, mewo no na ɔwuiɛ a yɛse me ba bi a wawu. Ɛnam so ama ɛno koraa deɛ na menim sɛ ɛyɛ nkorabere mu asɛm. Ɛna ɛdidi mu ara, tɔfe matena atɔ nsu asua kaa akyi. Seesei ɛdidi mu ama m'ani afira o, glaucoma ayɛ m'ani ama seesei m'ani afira. Abarimaa bɛyɛ 38 years, berɛ a menyɛ adwuma, mete fie mehyɛ dɛm. O adɔfo yi, afei mafrɛfrɛ wɔn ara, seesei wofrɛ obiara koraa a, wɔmfa biom. Enti wo ka me deɛ me tie wo da biaa tɔfe me tie wo da biaa wo wɔ ɔyere pa ɛ nyinaa me tie wo ara na wasa aba ha me kyinkyim ara na manya wo nti kwasia da bi wɔ koraa me tie wo wie ansa na makɔ asɔre but daa topic no me hwɛ afutuo no awurawura me na magya asɔre sɛsi a broko ma ayɛ m'ani a mako ako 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 nti tɔfe awofoɔ no bi wɔ hɔ a me maame sɛ wɔse twɛn na mewu no na ɔwuiɛ a yɛse me ba bi a wawu Seesei me maame nso awu kɔ o, me nko ara na mete abusua fie na mebrɛ. Enti saa nnome nsɛm no a awofoɔ ka no deɛ, Tɔfe, ɛdi nya papa titiriw deɛ ɔwo wɔ. Me maame koraa deɛ, mɛha da anyɛ no bɔne but me bo fu sɛ ɔmfa sika no ma me a na waka saa asɛm no. Ɛna sɛ ɛno ka ho bi na adi me nyaa glaucoma, mede anante abɔ kaa seesei wɔn koraa wɔn ɛboa no mesrɛ obiara obiara mfa biom. Enti ohuu wo number a onim sɛ sika ɛna wopɛ. A Seesei a mehyɛ fie a adeɛ kye a menni obiara wɔ ha a me nko ara na mete abusua fie. Baabi a mete koraa yɛ abɔntene anka mede atoto adɔfoɔ anim sɛ wɔn mmoa me na menya fridge na memfa nsi me dan no akyi hɔ. Ɛna boys no, m'anamfo a me ne wɔn kɔ asɔre no bi de m'ato ayi platform bi so sɛ wɔn boaboa nka wɔn nyaa kakra a ɛnso mahwɛ anim abɛyɛ bosome nan ni a mehyɛ fie nti ɛnnɛ me werɛ aho papapap. Mewo no na ɔwuiɛ a Nka obi se me ba bi a wawu ne nyinaa yɛ nome ɛyɛ the same deɛ woka yi ara bi a ɛyɛ nome a ɛmu ɔdu ɛdidi mu ara ma seesei mako yareɛ yi ara na ɛyɛ a na mewɔ gyidie sɛ Nyame se wofa na n'adɔ ho to ne so a nkɔnnua biara a ɛwɔ hɔ biara no yɛyi afiri wo so ɛna ama manya gyidie kakra nti tɔfe topic a nansa yi wode bebɛɛba no deɛ ano ɔden ano ɔden paa sɛ last ayi deɛ yi a na Eh wode too hɔ sɛ wa eh la topic yi koraa meyɛɛyɛ a mantumi anwura mu. Kafra, Ɛno kafra. nso na ano ɔden. Yɛ Mate, wode yɛte. producer no bɛfrɛ wo eh, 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 producer bɛfrɛ wo na yɛabɔ nkɔmmɔ. Eh, ma menni nkɔmmɔ kakra mmra ansa na mabɛtoa so afa kɔɔso no. Abusuafoɔ, aha yɛ Sompa 93.1 FM. Facebook no yɛ Sompa 93.1 FM. Yɛse ɛma akatua pa. Tara One Media Daroma ɛna yɛde show yi ɛbrɛ wo. Maame nkamfo eh, drink bi nkyerɛ wo. Na ɛfiri 2015 ɛreba no, eh, ɛba branding paa. Abusuafo, ɛnyɛ asɛm ketewa. Na wɔn se wei deɛ coming back home. Afei deɛ wɔn asan ɛba fie soronko kwan so. Ɛyɛ drink bɛn ho asɛm ɛna meka na ɛno no abusuafoɔ sɛ ɛfa wo mene mu a so ho ɛfa w'anum na ɛfa wo mene mu a na ɛkɔgu yɛ mu a. Ɛkyele kakra bi koraa deɛ abusuafoɔ na ɛdɛ soronko ɛboro so. Mepakyɛw ɛyɛ Bertha Malt, Bertha Malt ho asɛm ɛna meka kyerɛ wo. Bertha Malt Adaworoma ɔno nso abɛsɔ yɛasen sɛ yɛmfa dwumadie yi mfa mmerɛ wo. Bertha Malt oo Bertha Malt na wonim eh, from 2015 ɛba no taste no nsesaeɛ. Sɛdeɛ ɛteɛ ara ɛna ɛteɛ ɛna sɛdeɛ n'ahoɔden si teɛ no ɛso ntee. Ɛɛ, wei nyɛ malt bi a akekakeka bi a wobɛnom, ebia sugar no yɛ more, dabi. Better malt deɛ, obi a ɔnom bi biara di adanseɛ sɛ, ah, wonom a, wotumi sɛ ɛfa wo mene mu a, wohu sɛ yes, woanom nsa pa. Wei nso yɛ ɛɛ, alcohol nim kama. Nti yɛn nuanom Kramofoɔ, yɛn nuanom Akristofoɔ, yɛn nuanom a wɔn koraa mfa Nyame ho no, better malt, seesei wokɔ fie a, Tɔ bi fa kɔma wo yere ne wo ba. Ehia paa. Better malt na kɔkɔ nom bi na ɛmmoa wo soronko kwan so. Mepakyɛw ɛ, sɛsɛɛ deɛ baabiaa, baabiaa bi wɔ hɔ. Better malt, better malt, uh, everyday. Baabiaa wobɛkɔ biara no, wobɛnya better malt nso anom. Saa nso ɛna yɛmfa aseda ɛma 21st Clinic, the sciatica expert. Ɔmo adaworoma. Anwummerɛ wotie me, wo ho mfa wo. Nneɛma nkɔ yie. Yɛwɔ Kumasi Ahwea overseas. Doctor Asare ahaa wasan nso aba back. Ɛɛ mo a stroke ha mo adwene no, momfa mo ani nkyerɛ Ahwea overseas. Total filling station no ne opposite anaasɛ Lafente school no a ɛwɔ hɔ no anaasɛ afa radio nkyɛn hɔ a Mampong road asɛm na meka yi. Hyɛ no nso wobɛtumi afrɛ yɛn 0540 311 311, 0540 311 311. Nkorabata no yɛ 18. Ɔboase yɛwɔ Court Junction. Woduru Tarkwa a, yɛne Roman Stores na ɛdi nhwɛanimu. Tema yɛwɔ hɔ, Kasoa yɛwɔ hɔ. Hyɛ no nso sɛ Nkran Dɔme yɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Wote firi hɔ a, Kofoɔdua yɛyɛ adwuma wɔ hɔ. Ɛno da nkyɛn a, yɛwɔ Sunyani, yɛwɔ Berekum, yɛwɔ Takyiman, yɛwɔ Gɔɔso, yɛwɔ Nkoranza, yɛwɔ Wankyi, yɛwɔ Deebiso, yɛwɔ Dwaboso, yɛwɔ East Legon, ɛhɔ koraa deɛ Research Centre no bɔ adwuma wɔ hɔ paa. Woduru ɛɛ woduru ɛɛ Afiekuma number 9, Afiekuma number 9 nso na kyerɛ sɛ Taadi ɛhɔ nso yɛbɔ adwuma dendeenden wɔ hɔ. Ɛɛ ɛnkyɛ yɛbɛkan messages no kakraa bi. Ɛɛ tena ase, tena ase na yɛnkan messages no kakraa bi na yɛwie a yɛabɛfa course no de atoa so. Ɛɛ wei ɛyɛ na menim bɛɛ 2 minutes bi yɛmfa mfa ɛɛ ɛɛ messages no na yɛmfa mmerɛ mu. San. Aba. Aha. Ɛɛ yɛnkɔ yɛ na kenkan ma yɛ na yɛnkɔ yɛ anim. Baba, wei firi Gladys Gyakyewa. Ɔsɛ our tongue is a powerful weapon. We need to be very careful what to say to someone. Ɔsɛ yɛ tɛkyerɛma no ɛyɛ akodeɛ bi a ano ɔhye paa. Nti sɛ yɛka asɛm akyerɛ obi a, yɛnyɛ very very careful. Ahmed Tijani ɔsɛ ɔwɔ Ɔboase ɛna ɔwɔ monitor show yi paa. Na Kwadwo Asɛmpa Furniture Works ɔno nso so ɔsɛ wabie mu wɔ adum hɔ paa. Ɔhwɛ Hannah Atta ɔsɛ good work Akosua. Nana Boakye ɔsɛ tough watching you live from Kronom Otumfoɔ. Michael Asomani Frimpong ɔno nso so ɔsɛ ɔma Akosua happy birthday. Ɛna Gladys Gyakyewa ɔsɛ ɔno deɛ ɔnam kwan so a ɔkɔ Germany but still ɔmonitor show yi. Mary Agyemanim ɔno nso so ɛma Akosua happy birthday. Shama Ba Benya ɔno nso so ɔno nso wɛ fantastic show yi paa ɛwɔ Accra na Nyame nhyira yɛ paa. Curtis Famous ɔno nso so good evening Tɔfe Akwa, I'm watching you live from Abɔdwe Abɔdwesɛ Kurofrom Abɔdwesɛ okay. Kwaku Skinny ɔse Tɔfe Akwa, I'm good evening, I'm watching you live from Santase Apire. Alright, wei nso yɛ Charles Marfo ɔno nso wɔhwɛ dwumadie yi paa inside Kumasi Amanfrom. Bernice Mensah ɔno nso wɔhwɛ dwumadie yi, ɔsɛ Akosua ɔma wo happy birthday paa. David Baafi nso so ɔma Akosua happy birthday. Ɔbaaku ɔno nso so ɔma yɛ good evening paa. Papa ɛberɛ no nti no sɛdeɛ nhoma no si Mate, ɛwo so no. Ma yɛntoa so mfa course no kakra. Mepakyɛw, ɛnnɛ nkɔmmɔ a yɛbɔ yɛ sɛ obi aka saa asɛm no bi akyerɛ wo da, twɛn na wobɛhu. Na deɛn na ɛsiiɛ? Mepakyɛw. Hello. Ɛhe na wokasa firi maame? Mepakyɛw mekasa firi Asante Akyem Asubua. Okay, maame, maame ntie obi aka bi akyerɛ wo. Mepakyɛw a na me me deɛ ne sɛ me mekɔɔ wasa kuro bi so kɔyɛɛ galamsey ɛna nkɔfaa bɛrima bi wɔn na ɔwɔ yere nti na menni hɔ ɛna bɛrima bɛrima no ɔne ɔbaa no yɛ dɛ ɛko ɛna bɛ wɔ bɛ ɔsɛ ɔbɛrima no de me mɛtwa ne mpoa nti no me me mɛbu mɛbu awia ne ama yɛde me ato ambulance mu aba me kurom. Enti wɔkaa saa asɛm no na menni hɔ nti obi na ɛka kyerɛɛ me nti maame bisaa bɛrima no ɔse nti me nso mamfa no asɛm. Nti ɛwɔ mu a akyire me ne bɛrima no koraa agyae o agyae akyire afei deɛ deɛ ɛsan kɔ wie nsɛ me mesan kɔfaa bɛrima bi ɛna me ne no wɔ ha nti me ne no kɔ nwuram na ɔyɛɛ sɛ ɔkɔtwitwa me ɛna ɔde sekan no bobɔɔ m'akyi na ɔgyaa me nwuram hɔ ɛsɛ yɛ owuo koraa ɛnyɛ asɛm ketewa o. Bɛrima no twitwaa wo? Ah, ɔte Ɛna wayɛ ne dɛn? Me bɛrima a me ne no te da sɔre, yɛakɔ nwuram. Ahokyerɛ yi ara ne akasakasa baa me ne ne ntam, na ɔde sekan bobɔɔ m'atikɔ. Nti ɔde bobɔɔ m'atikɔ no, ɛna ogyaa me kyɛ nwuram. Nti medaa nwuram ma adeɛ kye. Nti obi na atwam mu ama ɔbɛtoo me so na yɛbɛfaa me. Mfie, ɛkɔ mfie nsia ni, papa. Saa ade no yɛɛ me na medaa hɔ ne yɛbɛfaa me no, ɛno ara ni, maka dan mu o. Maka dan mu, yɛde me, nti Yɛbɛfaa me, yɛde me baa Sɛhi bɛkwae, ɛne ɛbɔɔ m'akyi de me baa Gyi, bɛtoo Gyi, ɛne ɛde m'aba me kurom Mfra, mewɔ Asante Akyem Asubua, maka dɛm, ɛnɛ deɛ mɛdi koraa mpo ɛde ba nkyɛn ampesie, mayarefoɔ, mede obiara ba ha na ɔbɛka sɛ ɔbɛboa me mpo a, ɔba na ɔkɔ a ɔmma biem, obi tumi ba ɔsɛ mɛhwɛ ɔyareɛ, mekɔ aba, ɔkɔ kɔ na kyerɛ sɛ wɔmfrɛ me biem, wobɛfrɛ no afrɛ no afrɛ no ɔmma biem. Maame kafra uh, producer bɛfrɛ wo why? Ah, yɛkɔn bɛdɔ sɛ yɛne no bɛtoa so abɔ nkɔmmɔ. Hey, hmm. Twɛn na wobɛhu. Ah. Mebakyɛ ma radio no nkɔ fam why? Hello. Ma radio no nkɔ fam koraa why? Mpakyɛw. Yo, Tofi. Okay. Uh, bɛrima, obi aka twɛn na wobɛhu akyerɛ wo. Mpakyɛ, obi aka bi akyerɛ me paa. Ɛdɛn, deɛ na ɛsi yɛ nti a obi ka saa asɛm no kyerɛ wo? Ɛyɛ me so aba, na ɔyɛ panin sen me bebree. Na mefiri Kumasi ha kɔ Kurase. Na ɛyɛ si na ɛyɛ me ara me papa ankasa yɛ first born, yɛ first born. Na deɛ me nua ba no firi mu no, na ɛsɛ mekɔduru hɔ na ɛsɛ sɛdeɛ na mpanyinfoɔ bi pɛ sɛ ɛyɛ yie no, m'ani angye ho. Tɔfe, m'ani annye ho koraa because wɔyɛ yɛ first born na wɔayɛ bi nso ama yɛ. Okay. Nti ɛma yɛ binom no yɛhunu sɛ yɛpɛ sɛ yɛsɛe ayie no. Nti adane ɛmanso kakra. Ɛno mu na asɛ me menya me me so aba panyin no, menya ne kasatia kakra. Ɛnyɛ kasatia, but ɔfaa no sɛ sɛnea mesi ka m'asɛm no wɔ radio mu no, magu n'anim ase. Nti ne bo fui ma ɔka kyerɛɛ me sɛ, eh, sɛ mese mefi Kumase na meba akuraase bɛyɛ bɛrmasɛm deɛ a, eh, twɛn na wobɛhu. Na Volta River no, mentwa nkɔmba bio. Nyɛ ade a mɛtwa. Eh, me nkyɛn na me ho. Na me sɛ woboa. Ɛnti ɛhɔ no na mpanyinfoɔ bɛn mu ara ma agya ɛkaeɛ na eh, asɛm no kɔda. Na mmom no, Tɔfe, asɛm no, tɛkyerɛma wɔ hɔ yi sɛ ɛwɔ ɛwɔ ahɔnde ampa. Ah, mporɔ. Na mekae sɛ ɛnkyɛɛ bɛyɛ one year after or 2 years after ɛna meti kaa mu a meduru nsuo no ano papa. Tɔfe, nsuo yi yɛda yɛhu yan sɛ kaa yi ahwe ase. Yɛnya accident accident brane bi paa sɛ nyɛ Nyame a anka eh, mefiri mu. Na ɛnom amanehunu a manya bɛpem nnɛ ne sɛ eh, me ba bayewa wɔ ha, ɔbɛdi ho adanseɛ. Me nan da biara mesu me nan me sisi. Mapɛ ho aduru akɔ hospital ahoroɔ a bɛpem nnɛ no still a me nan no eh, eh, ɛmma ne dada mu bio. Ɛhɛɛ. Me maame koraa ka kyerɛ me sɛ, Ee, Paul, asɛm yi a wo wo bra panyin yi wo so abɛyɛ kae, ɛnyɛ ɛno a na me se ma gyae. Nyame wɔ hɔ. Nyame wɔ hɔ. Ne mmom no, nsɛm bi sei no, ɛba na sɛ ɛdi w'akyi a, ɛyɛ a na ano ɛden. Ɛhɛɛ, ɛnti no, yɛn nyinaa Mate. yɛmfa nyɛ afotuo. Meda ase. Abusuafoɔ, hmm, ɛyɛ asɛm kɛseɛ ɛna ɛnɛ. na menim akɔfa aba no. Mepakyɛw, ah, ɛhe na wofrɛ me firi? Hello, Tɔfe. Ɔbaapa, ɛhe na wofrɛ me firi? Tɔfe, wo nua baa Florence Bohyɛn. Ok, ɔbaa, ma mentie o. Tɔfe, me deɛ deɛ, me maame step mother, na kyerɛ sɛ me nana, ɛna ɔbɛfaa me na me ne no te. Me, me maame nua mo mpanimfoɔ no nyinaa woe. Bɛyɛ mmiɛnsa nyini a wɔde wɔn awareɛ so woo me. Ɛna aberanteɛ bi faa me ne me nyinsɛn. Nti mewɔ hɔ a me nyinsɛn no apue na kyerɛ sɛ obiara bisa sɛ adɛn na menyem. Ɛna me nana no frɛɛ me da koro kɔɔ dɛm ka kyerɛɛ me sɛ hɛ wo wo maame a ɔbɛto wɔn nyinaa obiara nware nwoe obiara nyinsɛn ɛna wa wabɛnyem nea wobɛwoa me ahwɛ. Hey. Na Tɔfi na me deɛ mennim sɛ wobɛwoa me ahwɛ me asekyerɛ biribi. Bosome nson atwam, bosome nwɔtwe aba. Nti one day mewɔ hɔ ara na me maame baako bɛka kyerɛɛ me sɛ wakɔ asɔre na sɔfo bi sɛ madidi obi atɛm nti mɛwoa mma hwɛ. Me nso mekaka me tirim ara me ne obiara nkoe, me koraa mempɛ me ho asɛm na mebɔɔ me maame amanneɛ. Me maame baeɛ na ɛne wɔn sɔɔ mu. Wɔn adeɛ Ɔsɛ ɔne obi akɔko ɛse bɛɛma no fie na wakɔ ne yaka saa tɔfe metwa no short afe deɛ ɛduru mawoɔ so a bosome du ɛn aso manwo ɛhɔ ara na me nana no ɛfrɛ me da koro pam ka kyerɛ me sɛ sɛ ɛneɛ nea gye sɛ mekɔpɛ baabi tena a mɛwo ɛna ɔmo tuu me firi fie hɔ na agya me mmɔborɔ mekɔ ne nam yi ara de mpaebɔ mpaebɔ a Ɛna me wui. Me wuiɛ, me nana no yɛ aberewa a kyerɛ sɛ ɔntumi nyɛ ne ho hwee. Na waba, wate sɛ mawo, na waba hospital hɔ abɛbisa sɛ ɛyɛ ampa sɛ mawo? Ɛna me se ae, mawo. Nti me nyinii yei na me huu sɛ sɛ menya abosome 12, one year, ansa na mewo. Mewo no na mehu sɛ sɛ obi ka kyerɛ wo sɛ wobɛwoa me ahwɛ a, anaa wobɛya me ahwɛ a, asekyerɛ no no, ɔse Amane a mekɔɔ mu ni. Afra. Sɛ Nyame adom ɛna abɔfra no anya bɛyɛ 10 years a, ɔnenam hɔ a hwee nyɛɛ. Aw. Ɔhema medase pii. Uh, yɛnkɔ ahoma no so biom na yɛfa aseda ɛma 21st Clinic ɛne Better Malt. Ɔmo ɛna asom ase a mede show yi ɛbrɛ wo. Mebakyɛw, Ɔhema mema wakɔ aba de ba na menim so. Mepakyɛ sɔfo mepakyɛ mefrɛ yɛfrɛ me Aboadwo a mete Adoa so. Okay. Ah twɛn na me hu ni eyi na wɔka no. Me ankasa me maame ɔne ne kasa abufuo twɛn na abɛhu wonyɛ yɛ da wohu ho ano da wonya awareɛ da ɛbɛka nnɛ sika na ɛbɛka me nsa mede nyini ɛne sua mede nyiniiɛ sɛ meyɛ adwuma a ne sika no ahye woma me sika sɛn ɛbɛhye Awade a, no, ama me nua mo nso m'akyiri m'afiri ma no sɛ yade ka wɔn so. Enti saa twa no abɛhu wo ho ho ano da no sɛ obi bue n'ano ka kyerɛ wo a, ɛyɛ asɛm papapapapapa. Wonnya aware pa da, wonnya awadeɛ da, wobɛwo so wonnya kunu ma no nyɛ wo ho adeɛ, wohu wo ho ano. Me maame ano kasa. Afei wonim sɛ bɛsi me maame ne me yɛ aka. Wadɛn? Wakeka nnua. Wakeka nnua tiri abom. Wakeka ɔne wei nkasa, ɔne wei nkasa. Bisa adanse akwankyerɛ no. Ɛna yɛkɔ ayi nti papa nua bi wu nti yɛkɔɛ meka kyerɛ maame sɛ wɔnkeka ne mma no. Mmom no wɔte aseɛ nwuiɛ deɛ. Nti ɔtwɛn sɛ me aboadwoa no mewu ansa na wakeka ne mma no abom anaasɛ ɔtwɛn sɛ ɔno bɛwu ama onua. Saa asɛm a mekaeɛ no, sɛ papa maame akyerɛ sɛ deɛ meka manka no yie a, ɔmfa nkyɛ me tɔfe. Me maame ne me yɛɛ aka dendendendenden. Ɛnna me nua baako kɔɔ akwankyerɛ mu. Yɛmaa no mmienu nti baako kɔɔ hɔnom. Ɛnna mefrɛɛ no nti ɔde ma na ɔka kyerɛ maame sɛ, me de sɛ mefrɛ wo. Me maame biara ka sɛ nso ɔne me yɛ aka nti ɔnnye. Ɔnnye fon no. Twɛn na abɛhu sɛ te dɛ twɛn na abɛhu ho ahoa no da, wonyɛ yɛ da, wonya kunu da. Nti ɛdi nya. Ema eh, wo dɛ nya abotrɛ, yɛnya wo number no, eh, producer bɛyɛ ho adwuma na yɛagye wo maame number na yɛayɛ ho adwuma, wai? Okay, meda ase. Mekɔ so aka wo sɛ show yi ɛyɛ 0244 80 96 41, 0244 80 96 41. Dwumadi a wato ne din na menim no, wopɛ sɛ wofrɛ a, ɛno so na wo ne producer bɛdi nkɔmmɔ. Mebakyɛw, wo din ne baabi a wofrɛ me firi, sɛ woammɔ wo din koraa so a, ɛnha me. DJ, Afiakwa. Yes sir. Yeah, wo nua taxi driver Akwasi Nkansa ɛna wode obi de wia na DJ. DJ, wasɛm no deɛ mu odu. Mese me ankasa me maame. Hmm. Me maame ne nana nwɔtwe ne me papa nyim. Na ɛnyɛ sɛ me nko na odidi mi o. Yɛn nso deɛ yɛmmɔ korɔ no bi ɛnyɛ hwee sɛdeɛ me maame ne me papa ne bi nti ɛdɛ maame deɛ ɔyɛ bia no na mmom so wɔyɛ adeɛ na sɛ wɔansɔ emu kakra ɛna ɔde megya mo daakye na ɛtra hɔ na abɛhu na sɛ bia yɛwia no yɛnyɛ hwee masa yɛde deɛ bɛyɛ bia yɛbɔ yɛyɛ mɛma yɛn na ɛno aduane yɛn na ɛkɔ nsuo ɛso baako pɛ sɛ woankɔ ho a ɛna wode megya mo paa daakye sɛse megya mo daakye no sɛdeɛ na yɛnkɔ na bɛmɛ yɛnim sɛdeɛ ɛyɛ no me sɛ na ɛsɛ yɛampa mesi so a mewwo yɛ nti meba Sɛ obi te kura mpo anaasɛ nkwadaa a mefɔ wɔn kura, wotena na aka me da mese yei kɛtɛma no a yɛde ka asɛm no ɛyɛ no because ɔdɛ maa mekeka kyerɛ yɛ no ɛnti yɛnyɛ saa bɛpem sɛ woyɛ adwuma yi bi biara so nyɛ sika woyɛ sika paa so wohu sɛ kɔmfo wode kɔtɔ paa sɛ kɔmfo wia Mate, meda ase ma wo nua mmra bi. Mepakyɛw, mema ɔkɔ awade ba na menim so. Hello? Okay. Mepakyɛw, wo din ne baabi afrɛ me firi? Mepakyɛw, yɛfrɛ me Ellen. Mekasa firi Atonsu Agogo. Okay, Ellen, ma mentie o. Okay, mepakyɛw, saa asɛm ɛtwɛn na wobɛhu no. Me nso, me me ne me nana na ɛtenaeɛ. Hmm. Mefa no sɛ me nana no nua, me ankasa me nana no adeɛ ɔwu ntɛm. Nti ne nua no na ɛde me maa me sɛ ɔntete me. Nti according to me nana ɔse me ba na me wɔ 2 years. Me maame de no ɛde me brɛ me nana no nso no ɔmma hɔ kyerɛ sɛ ɔnyɛ no hwee nti na akɔyɛ te sɛ ɛhwɛ mu ne nneɛma bi wɔ hɔ a ɔtan nketenkete. Ɔno kasa baako a nsɛm bi sɛ yɛ a Ɔka ɛna kyerɛ wo. wobɛbrɛ ɛna adeɛ a wode yɛ mi kyɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔnom ayɛ sɛ me maame ne mfa sika ne wei ma nti wokɔbusa no adeɛ a woyɛ no adeɛ ketewa bi a abufuo ne wei ɔdi w'atɛm nso nso a nsɛm bi sɛ yɛ a ɛna twɛn na wobɛbrɛ ɛna adeɛ a wode yɛ me baa me ne me deɛ me me fii ne nkyɛn na Nyame yɛ adom a mesii me ho fii ne nkyɛn no, menim sɛ mpaebɔ nkakra nkakra nti no me saa nsɛm no a ɔkaeɛ no ma mengye ntom wɔ m'abrabɔ mu da. Nokorɛ Nyankopɔn anim ni, mengye ntom wɔ m'abrabɔ mu da na mebɔ mpaeɛ biara mesrɛ Nyankopɔn sɛ saa nsɛm no a ɔkaeɛ no ɛma no ɛnyɛ adwuma wɔ abrabɔ ɛwɔ m'abrabɔ so. Mewɔ 27 years, me mefa sɛ young lady masi so. Me ankasa matumi abie m'adwuma mobile money me nka mewɔ three matɔ asase. Oh, Mewɔ wow. nti me me yɛ a megye to mu sɛ saa nsɛm no a me me nana even me ankasa me maame no from the time a me firi me me nana ne nkyɛn na me ba me maame no ankasa ɔwoo me no wɔano nso ankyerɛ me ɔdɔ nti me tu firi ne nkyɛn me ne me me friend ɔbaa ɛna gye me na me ne ne sɛn ne Nyame adom kakra nkakra ne mpaebɔ ɛne saa nsɛm na ɔmo keka ne nyama angye antom nti me saa nsɛm ne deɛ Mate. deɛ ɛka bi kyerɛ wo a megye di sɛ wode yɛ mpaebɔ na woangye antom nso a ɛntumi nyɛ adwuma wɔ Meda ase, yɛmfa wo nsi. Abusuafoɔ, yɛyɛ na yɛde show no aba n'awieɛ. Wei ɛyɛ na menim na ɛyɛ asɛm o, yɛmfa nnipa bɛyɛ mmienu bi na yɛnwie. Mebakyɛw, me wura, ɛhe na afrɛ me firi? Mpakyɛ mefirifiri so ame. Okay. Obi aka bi akyerɛ wo? Mpakyɛ obi aka bi akyerɛ me. Na me ne abaayewa bi wɔ hɔnom. Na me ne dɔ ba me de no dɔ hyɛ me mu paa kyɛ sɛ ɔbaa no ne kasa koraa me ne so ɔfom akyi na ayɛ ntɔkwa. Me nso na makoma nyɛ ɛyɛ a na matene me nsa. Tia na ɔka kyerɛ me sɛ ɛneɛ mɛkɔfa ɔbaa bi a yɛbɛbrɛ ne adeade. Ɔbaa mefa ɔbaa no bɛha me na ɔka na memfa nyɛ asɛm. Ɔpanyin ne ma aware na ɔtwe biara me ne ɔbaa no abusuafoɔ si nkonnwa. Oh. Te biara menam kaa kwan mu kakra bɔ nso abɛn a mente. Hey. Ɛnyɛ asɛm ketewa meteetee paa. Ɔbaa no a ɔno a ɔso hɔ nkɔ ɔno nso ɔnya me haw. Oh. Ɛna abusuafoɔ biara yi wɔn nneɛma me. Mebrɛ. Mewɔ sɔm ha yi a mo nkyɛn ha yi a. Mebakyɛw, Nyankopɔn yɛ adom a Monday Awurade de yɛn nkwa fam yɛn a bra bra so mpa ha wode wobaa so hwehwɛ tɔfe akwa wae. Mepakyɛw mate. Okay, meda ase. Yɛmfa deɛ otwa toɔ na yɛnsɔre so. Mebakyɛw wote me nka? Mebakyɛw atɔfo meto nka. Bɛrima wo na otwa toɔ nti tɛw na yɛnkɔ bra so yɛka. Ɔfo meda ase. Tɔfo ɛfɛ me Reverend Emmanuel. Okay. Tɔfo na metrɛ me nana nkyɛn. Na me bɛma ba. Na na wɔka asɛm bi sɛ bɛma ba de wɔnhwɛeɛ ɛma yɛnyɛ yie. But ɔfei ne nyinaa mu no, ɛna aseda nka Nyankopɔn sɛ yɛn na ne yɛ me mama no ɛne abrabɔ sie. Wow. Ɔfei mewɔ 26 years. Ɔfei masi two rooms, mɛka sɛ efie koraa, two rooms, toilet and bath biara mu. Ayɛ adeɛ. Ama kitchen wɔ mu. Ɛnso ɔfei mmarima na wɔhwɛ wɔn yie no, na wɔn nyinaa abrabɔ ase. Ɛnyɛ me dɛ sɛ aba saa. Na deɛ meka nyinaa no, sɛ yɛmfa nyɛ mpaebɔ na Awurade bɛpagya yɛn. Mate, meda ase pii. Abusuafoɔ, yɛmfa aseda ma 21st Clinic ɛna Better Malt. Wɔn adaworoma ɛna mede show yi brɛ wo. Minister IBJ, Yima, eh, Aki, wɔn ɛna ɛboa production no, ɛna Nana Yaw. Hyɛ no nso sɛ eh, Kofi Foster, Saa nso na Saki ne Ernest wɔn adaworoma na mede show yi brɛ wo. Me din ne Tɔfe Akwa. Meda ase pii. Nyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia Kwasiada anɔpa wɔ Fakyɛ dwumadie so. Yɛde Tɔfe nkɔmmɔ bɛbrɛ wo. Ahaban mu nso yɛde bɛbrɛ wo.